0540938 and 0540-755-465. SHS online ni abofran kinkan perfect ngoma ni wie na wotwe BC so hwe ne nkunimde ba ne tie bia dantamu suku SHS ne twase wokọ na nei enhyehyɛ nwanwaso foforo kra na ba ngoma suase na jatum oman ga na yimu a efirase edi djuma eye SHS online we ya be for kwan so ya ye kwa dantamu suku no ya jatumo enti bibia ekoso ho no bia ye de esu ani buama adesua ne ade kyerɛ ehon seme konkan esan se we ye kwa na be for kwan so nti abofra no koto trunk onkoto cho box so wahu onkoto nse kan ne nyoma hodo bi e ka ho empanifo se boasa sika na no nefa koto afidie badwema ne bi ma abofra no ntena fie ne nche na de we ne ka afro sie bi animu sanso e na wontena kuma se miantabiri no nkoto baabi na kwan tententen na abofra wo twa kwan sa SHS online mu mpanifo ye nhyehyeye we a eboa mofra ne awofo nyina wotena fie ne wanya ho fama ne ya kyere wade amane o manyina konkan esa wo mo hyehyeye papa wade abanti wadwene wo bia ho wo wonfie nan SHS ho wonfie miansa na mfie mienu ntuhwe wabofra na ho keka wone ngoma suamu a na wagina so saniti na wuse de yemfie nan ko na wie ye de ne mpanimfo na mabefo kwan ne so atete na ma wagina brane wasin so hwe na obetena so obetwere se tie bia nkunimdie beba suapon bi opese owura mu oman yimu ni ama no ne nyina akwanya wo ho ma na obetumi ato na disua so ama ne oma nyina akonkan eye SHS online 0599022998 Vitamin kanuni ni enei eno ne agatu o maga na yimu a efie bia mu store bia mu supermarket bia mu ya ubewura no vitamin kuna behu emfinhye aduonu nie to wani hwe watena ye enioma ahodo bebre na asesa nanso vitamin ne yesu abrobo otimde wotim hwe ensesan na hosuo ne de bibia ehyeye wo mo se kala na do so wadwaman so entisika nkoto ya de ensa entisika nkohwe fanom vitamin no ate na sumdwemra fie wo mo wo soya milk drink wo vitamin choco banana strawberry ni nyina bi wo hono ennuanunu ahodo ahyemu ma calcium omega 3 6 and 9 protein wom caffeine sembi anim abofra no mpanyin nom eboa manioma nyina koyie mofra no kra de wo mfa so ne mroso ebie wo madwene mu no na esam mo wede eyefe saa num ne we mpe e na betumi akwa yare sabia ma mpomodi adwuma yina ka kire o se unum nnu no na de vitamin ne so etutu akire ya jetum so nkokwan so enti wunya bia ma na ma oto na kope vitamin kanoni ni bi na fadi djuma enyume na eboa sosene na awie ensama hodo no ya kenkan dia mamo samfo ofa John entry boss ya kolabo asomfunum na wie yem yenumdi mami ajowa nyanta tando menin abrewaba kofichumasi fikasia no emu ensam eni Asem Beba Dabi asem na nyaba ne santi awie ensama hodo aboabo no sekasia no yesha ensam no ase ede afri menhia fikasiem na nano efiada yehunu ewo social ni media ne so se chance kwadwofosu otiase edi adodo na de nim no eye Daddy Lumba wo firi mu wayire panyini wayire ketua ene yekoto no akwabade de bebre no na akoso ewo ho na eyiye no ebenya ba so December ne da toso nsia te sade abusua na hyehya no ana se emaso nano efiada wabra wo mokọ no yehu selumba ni nua ba ko hia bempoma ene otumfo ntankase wade yanta abusia panyini ewo okwan abusia panyini pese wo fa so na ni nua be mayie no oye sade wo no ankasa wo pe no entamkase ni mu nsam ne ayie no ebeba so na enya maso ne abusia ni nyina aba manhia fikasiem ye soma professor Jeni Boaten kokoto ema anopedie akwakọ gina wa kwahade ekoso ewo ho yenya profe wo fidue mu ha yenkwan na yene no eni nkomo studio ha ne mi sanse wo ko menhia no ena asem ne ko si sen na won maka wie eye ne benya baso na ema so kokoto temenka akwaba ya ena adwa apombo kode nyame adom ne ho we de o favorite superstar nyasem ketwa ye de chire hwede yebeko wada maboyimu kwa etisi mpanisi fupuri sauce no odi okubon no odi okupie nti bra Lumba abusuafo bo seseba manhia no se yekọ na ekohwe
de ekoso ho no mo na na sa wotra so saa ma hene efi ho no mo ho no wotra asem no so ne nyina ne se odi kan de tu dwa no ma me akosi abempama ko kan tankase egu abusua pani so ma ntankase so de krodo nyina koyi wa hemfie no so de ba manhia hemfie na mamre ni amane ekwa so no se obi eka ntam saa on se ye ofekutire mpanimfo ekosi won so jase feku no enti ekosi won so a na oye ho amamre nyina ewi ansa no de ho sempa no akomanhia kotokofia manananom so ahwe atena so se ye ntampa na ntenhu na afei de etuempoti ho amamre waye na ene abusua kohia wo honom no abusua pani bai lumba abusua pani no obai ena ninua ba akosua bempoma so bai ena lumba ofa ya poku do ne bo enwom wo tumidi nsini no ono so ebai nyumtuni ono so agedi wura admakunya mechanyum nyina akra eba menhia sama ahemfie honom ena abusua pani fo bebre bai na enkomo na ade omo the closed door meeting Uma man central for anko honomo enti abusiafo nyina akohia enti omo hwie ye no na o say ne abusiafo edi nkomo enti bra yakọ edi no Facebook live so Otec 1029Fm so bra abusiafo no wonum baaye na wonum pie free honomo videos ni mfo nyina hodo ni nyina no megidi ye oba obenya bi na wahwe oba obenya bi na wahwe na de etie no se adwa bra mo baaye ye sanke ne abusiapani ebedi enkomo nenso abusiapani no de depending the wani ye nim komo sa akosia bempoma na wani edi nkomo do de atodwa se enkomo no ne omo kenyina ne se nanam se omo nko fitie mo mo anka se fie na omo nko tena sensiesi asem no nyame ya adoma fiada omo samra sama hena hemfie na omo ntoa asenie ne so enti ntankase miensa na nkasa de according to mpanimfo kotena so na enya kwan no medi nkomo ne de omo anka ho asem bi fiada no ana ehon senkaye nyina ombeka na sabe komenhia kotokofie ana enkomenhia kotokofie no ehon sempa no omode amaye ti we yembra na wonum efrimenhia fie ba ntilumba ne wofa no nie na ne omoka nyina ne se de nam ka omate ne won so ade ba ko mugina sprint kromo mo kan tam ne se ombeso mu ade a ekum omode hye no se be ya ombesua ade afrimu enti se die ebusia for no hu se ebusia pen for the first time na ebusia pen ne akosia bempoma na o fam no mudi nkomo sesre kama ni na nkemfo ano ebusia ye owura Charles Kojofos ni wofa ni opoku no wo se omu hu ade property kum numba omu mpene ya won ti aso ne didi nkoma ja o chire sem kakra chire yen omo ti asiese yenkoye optosi no fofora wonti de yemeka na so after bibidi egu ni pakro na okope bibidi egu ye ne nabusuani bi gina na wutumi yi obi di hie yem ekope bibidi egu na kese because of that ndi na kese bibi wo adenti na wo me wofa ne ya ne wofa ne me no me nyina hobi akosi abrempoma ni hobi busia pani bi ani ho na wo oba na asem se be wo ye mpana no wuni unua etimi koyi ni yemu ade egu a mo ase bibi sa egu Kevin na osa ono abrochi asetenti wo muni mo hwe wo ma ideas no eni sa ayi no eno ansi ogina ha na wo hwe woni bibia ne de doctors na ne be ye eni simple cry on betima ye eni de mintimi nkyere but news aye nyina aye de yate audio ni da bontin rumors bi ya so ye true rumors someone na mo de nam enso nyina so say ebi ye no kure bi nya enye no kure enti mi fi say no try no kure enu ti kura na amaye nso so ya adwena ye confused what ya so never on the land some yoba waka say me oba me ba no me be menti na mo fast me mpene eni so omo force kura na omo sie kura na ye mpene no me nkobi because kwan ya omo de me fast kura no enye fe. Could you believe you say a quack crack? You quack crack, I don't know. You quack crack. Almost quite body, no, met your man for me. And when I quack body, no man. Oh, I be see a penny, and you nearby could be. Oh, nearby could be tear the Americano. I be see a penny, and a coffee body, met your man for me. Menana Baku, dear Chile. Oh, dear Chile to say John, Mark, and my ye boy, you so. It's similar. He's trying to slap me. You start my back. I'm a crammer. And you can't walk fast. What is your penny bidding? It's not in the yaka.
Any subsab be a buoy near Gusu, and I change now person go see a fastness just like that. Only Crawford will become busybodies, outsiders. Nama form Kuonia Maniama, Nemu Chan to Mania Maniama, Sani Eno. Well, we Lumba no of Yaw Poko ni born, you know. Which I say, ni boja pa and Lumba. And the idea be a mamma was also more boa na no fast almost see ye no. One bentine, you come and share Kotokofi, Sama Hina Hinfield, yes, but the tree. 40 years no grad and I'm saying, I want to That's a woman can see. My idea, but the Yakano, Yamon Cano, Mon Fabin Can. I was here, Yamani Boni, Professor Kokoto, and Yanino Edi and Como Studio, hey, Menshako Tokofi and Nadia Corso, Ewo, Sama Hini, a few hope, and which are a whole infuni. Ede amaye yentwaso ye twaso ana ye free lumba ene ne nsensemu na afie de ni akiremu ewo mfimfin mantam no mu na dunkwaw achempem ene yaduru eno eben dunkwaw onofe na sebre kasei awehosem kese ene asi wo honomo a akoye nyenyenyan ena no memenda ahomache be donko ena sa awehosem yi esiye be man wanya mfinhia be se aduanan ono ankasa ne yere ne mankwadan sia anadwo donko no watwaja atomu wahye wo mudwurbe ama akoya rehosem kese pa o akukodura no aba Otec 1029 Facebook page honomo na wabehwe wani so ade enyan papa na ekokoba ni seye obidumbie owusu aduomi wadi nsam nachi wato yenkra ne enti a esi yepote makwabenane wakum ne yere ne nkwadan sia na ka ho empo so ba na afom na enkwada no nso wono mo ye ne den yenti obidumbie ne nkrato no meda meda wase na mo akwaba ade aba edum kwa ono sen fifi mantem na arehusemi a esi nchemu na ene se eye ifiade etwemu October wosumi ne da na etwato no meka se asem na kwampo si ewo November wosumi ne da na edikan isan se esi anajo 12 ekobo internet say eye memenda homache weekends impona semesi ni nyina gyina say abrante bi a ye fe no eye yawa free anya fihia no eye aduanan eso a enesa na oware eye amada pa onso anya fihia na aduasa eso na omawo emamu enum na emamu num no achi sukrampo no ba konso awo no so no onso ewo emanana eka ho na asema reho ne say be na kakrani be bosumi miensa emuni na amada pa no ye na agye say ontumi ne eye yawa free entina bi yawa free yobi a onom sa ekakra na me nua memfa fa tiremra ne afintinu ne aduonu emiensa 2023 asembisi abrante yawa free ye efa woma ebupo ne matrim kobra okonom sa eba fie emede nkora no bepie mu ewodunkwao abaya asabia ma doctor shese wontumi ntino efa no ko konfona tia be mo hena no heya Otec hena no heya ni na enam soma nyame adoma mofa no etumi enyankwa ida brante kopie mu ewo eye police station sanka ide nbe kwa sindibia na ida otemu afo twemfie bi ade ma no na wakwa akodem nanso na yire eye amada pa be gina no super chaw ese yede ne kunu kokotuma enkwala ne hwemu no ebe ye den enam so kwampo ma sia de onu dike se cheche se maame ukunu obesa kan ho emfie na bia aba asamba be diwawu wasese yenya no emampa yija no eno ne nam soma ampa edidisu a ensa no mu entokwa afi be wi a kyekra se be ma no ehu ni hon mutino oba ne na dwen se so be no msa be bono na hu nse ense eni hon mu no ona wonum awie ma no hu ni hodie on tra wade no ntino bible sumi miense no one no entamu te ama da pai ekota na busu afie na nam so ema memenda efiade etwa mu no na nadwo na brantie ekọ gay ho se okobo pum se odisika ebre no esan se obetu kwan etino amane eche so bopum akitesa no emfi no we mie pum no e no se na wo me ne uja kwampum bi se sika won fa sika mame na ne ba ne sen a osi wudi sika ebre mi nam se wan bie pum no na wan hu nanima na se wan ni wan me ne senko oyentino na branti ekoye sa branti ne koya wakoto padlock wan se krokitwa musu de omodan amutum no eye padlock no mudi tum adama if credo bi enaja omudi tum ena brante koto padlock ena odi tu kasi mudan achi esan se ma amenya lock no edan inside nti so bie dan inside a kire de o ma lock na enya de obetime bia na brante ko fa petru
efie gu dana se epono ase ma etri ko dani ehwe ja tuma na do be 12:30 to 1 wei eye obidumbie owusu aduomi na ma ne ba odi freedom kwa champem enye de baako be ma yin yere o eno ye baako ono ane kasa ne ma enum ena afeni na baako eye ankwadansia no ne yere ne ka ho anso owie ye ono ankasa nso waje ne nkwade afiri ne nsa na ono ankasa de nka obi amfa ne ho enti nipa nso ena krachi age wo mo nkwade afiri onsa eja ana otwade to mu akoya rehosem kese ewo dunkwaw a champem yankɔ hwedie mu na watwe wie yɛ nso de ɛhɔ nso kora de ɛhɔ nyoyi ni nyina da ene sa Naimos Anti-Illegal Mining Operation Secretariat aban we ba ye wate sa wo mama meboa na the fight against illegal mining galamsey no ye betumi akoni yie wo mepiem bo patabu ho na ja wo mokwa akɔbɔ sasa kwa akɔhwehwɛ mu a na ba bia asrafo a yedwon ba ye adwuma no wo mo benya ba bia kwa akɔhwea kwa akɔtena kwa ye adwuma ni nti ene ja no wo mo na mu na amane ne kyerɛ sɛ wo mo na ma no wo mu sɛ nkrofo de excavator yi adwuma wo buso ba bi no wo mo bowura ho sa wo mo kwa akɔkye wo mo a wo mo tu gala wo kwa ye mu ho abusia ene de ba social media ne so na nya kora sa asrafo yom adwuma yi bi se MP ebi kwasa Alhaji Collins Dauda wa ma boys akwa bu asrafo yi ama posifo ba mu die abusia sam na kwa ye bebre ma o ma ye chi o mu nyina akora galamsey fuoi o mu nyina dadwane na sade ba ya ye bo MP din ye bo Alhaji Collins Dauda din no na hu behia se wono ankasa no wo mo beba be kasa de afa waka hu bi ama mrahye adwani ama Asotifi North ora Ebenezer Ado woni amani boni besma kapia kubi papilo din kobo achire mu asam no na watwe bi ye sisi ye pote ano kwasam se wo de gange bebo asrafo mu yo meduma na se entesa nisam oji nenyimo no de honorable Ebenezer Teku Asotifi North kama kejina se yile wede de ka ho bi na me ko eyi no ecclesia na some of you na so na say the so ye kwa mu di tie no say bridge are fast so free to kwa ecclesia no ye timi wie enti o kwa ecclesia je say o be fa kenya se na fa bidi enti on my way to eyi no na ese me say dede koso ewo hidin ana ma me friend me MP ameno ebosie honorable Collins Dauda ana me so me MP was speaking up now me become apo ayi no the first meeting me eni me na me panyi di pese ono kasa ana me call me in fact me MP owo STP South ana me dane me phone no edema panyi awudi operations me ni the body. So that was what happened. Yawohana he said at the pension so no ne the year amount for bano. And we are not and now you need to police station. And they do police station on a final blockade. So myself and the military and the police, you were locked up in the police station. Abusia na watwe awie ye na no memre da hwedie manya asem ketwa Naimos fo kwaye wadwuma ewi ase yakobro go no mehu asem na kwaye bebre Asotifi North emrahye dwani Ebenezer Ado na ate se de esiye ya wono nso kwahu bie wadi emu amane ato ya mani boni papilo animu ewie ye gina we so na nsama hodo ni nyina de esi ewa hasamfo ofa John Entry Bo Siako Labo Enoba Efia Aboajewa Papilo Professor Jenim Boatin amenyame wonum nyina boaya boa ensem na no edimaya Papilo bebo echidom kwadwomo senior man mozi ada ma Facebook ne so bebia wo biada wonya bi ehweye anuanom ne yemienu midin mame adwoa nyanta tando menin abrewa ba Kofi Chumesi Asem Beba Dabi dwumadi etwaso Apomodin mapade eno ane hepa plus mixture apomodin mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Favi, and the Black Smokes, Mr. No, Malaria Dronana. Annie, say, and I'm sa, who bet ye the same wife, you know, you're tested positive.
yenum bie no say eku malaria mo ne nyina am ye nyina negative ade ho won ma woye Hyper Plus mixer no and wodi we nsu aba sentia e wo say wo immune system strong da bia enti pavi support immune system no na plasmox no so etu malaria no gu malaria symptoms et say etipaye afiafie wonum ato ahomre no msa achekura 4 days na pavi ene plasmox mixer wanom no etutu malaria na sekura anya sa dia ko hu doctor fra 0542 778572 ana 0542 807907 magie dure di pa pavi plasmox ena Hyper Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfie du mienu kan o pharmacist na heba shop FDA aje edwede nkrato yatum Hey, Opani, Mashusha Wache, Sir Perfect Series Books here. Oma me koto bi mama mano. O wajajai. Abua wa mo say what to make in kai kama. Wa kabrofo. Na nkontabu akra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GI Perfect Series. 1029Fm. Jai no de animdifo e na tire wa nwoma bia. Owo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing. OWAP nina every basic 1 equals basic 6 English every basic 1 equals junior high school ne ban combine so a o nyina bi English nom and maths nom me say books be anywhere Perfect Series any bi na GS any naka enso am approval enti obata bia nkoto bi maneba na say we de school bi kura betumi akotu akoton am students o na eno kura de what table no so say hwi wo mo say set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so here wammu a tufo nko aputuoja station ho a enkran dance mine first stop any omamu ba bia yetonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 Perfect Series. Your worst future is secured. Apomode mapade eno ane Hyper Plus mixture. Pavi Plasmox Hyper Plus mixer etutu malaria na sekura. Sweet darling, my beautiful baby. Hyper Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hyper Plus mixer enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomudin ho hia me yie esne bibia. Enti me manom pafie ha. She wo ye Hyper Plus husband. Ye de wa Hyper Plus husband and the one so we Hyper Plus wife na abo no Hyper Plus mixer magie dure di pa Pavi Plasmox ena Hyper Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfie du mienu ka ho our pharmacist na heba shop etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463 Hyper Plus mixer mapobodira mapa FDA aje edwede nkrato yatum Medofo pa me pa ocho by Grace Hospital e won sem kakra bi bisawo da bay pa na wo pa ebrese ena de menyare o nanso me ko hospital me ko ye check up me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma me pese me hu na ho de se de tie me brebo me kidney eye wo sa cholesterol dodo ewo mi mu me genotype say me ye AA me ye AS me blood group me full blood 1029Fm say ye periodic medical checkup ye checkup na no na BBC ya ye hu ne ntem ye timi ye bibi fa ho by Grace Hospital our lab facility I de hwehwemu ahodo pi ye hwe wanim so be ba be ye hwehwemu se be ya wo be hunu wapomudin gina bre oni yenkasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05 na hwan kra na ofre me sabria oh hello good evening bra Kwame good evening Mepacho ye ton kwalendua twen uye de nya me number mo na mo fa esumasi enya amanfo numbers na mo frɛ won by heart e wa bra obuo biara anim no oh bra Kwame wadwuma a wo ye no ne kukua mu asɛm bambɔ e wo ho ɛyɛ a wo gye amanfo ho nsɛm edidi dwuma e wo wadwumedi a wo ye mu ebi ti sɛ wo gye edin ne number bia ote ni a wo ye no ebia emfa kwa emu sɛ wo company eye kɛse anaketo mpo a fa obuo ema afofo kukuo mu asɛm ho register wo Data Protection Commission of Ghana EMRA na ama omu asɛm a wo gye no ebenya bambɔ ye bema wo kyerɛkyerɛ a wo di bedi wadwuma
Call www.dataprotection.org.gh. Now register and now for 0256 310533. Kukuomu asem eye adia ehia na efa obia ho. Kai se kukuomu asem eye bakofo asem. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe akusie a oti quantum pon mo sir orni marika na o okokodoro Asem Beba Dabi o Yesu woha yanbisa Peter Otec Asem Beba Dabi woha wuko tie hefa yao adonu muguhura ayeye ne na asienkam ise nyuman obia ni nyuma nyuma ne doso nanso di odi amanipa no eno na wede ohweso edidigi Otec nyame ma won nyuma no enkoso opani a wo pie adwuma no enkoso nyinkyere enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo yem adwuma wo mu nyina da papa ma won ahoɔden ahoɔden ne omo dia ene se ame no kasa no bai enkwa na wode ama me wode asɛm yɛ wo so wo dia sene ya metumi ate atɔ obrane ho hwedi pata ya kɛde na ade akyɛ na ade asɔ me bebi nso wo mo so na ni asɛm a ɛdini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan enwo no tuturo nso omo mpaaba omo da so busua ɛyɛ wadwuma na papa wo yɛ ne kyense we kan sɛ ayi ne na aseɛ nkam bo wo mu nyinaa ho ban e bibia yɛ tia ɛmo brofo enyanka papa wa yi bi Otec mo wonyi nkyerɛ ne dwuma no ntumpɔn na mo so fa abotre ɔdɔ ensɛm a ya na mo tika ɛyɛ futu sɛm ayɛ ne ya na ya ne kyerɛ wo mo gu anim ase nyɛ saa na wo mo tie wo mo ka sɛ adwuma na wo mo yɛ no mmra wo mo mu obi anim ase ne mo yɛ yo kata yɛ na ya na wo mo papa nka wo mo ho efiri saa bre bro hwiri kɔpem bra wɔde obi a bɛkɔ na wɔde baba bɛtena se a sɛ de bɛyɛ a ɔmbɛhyiehie na biribi atɔ yɛ no awurade wɔn hoɔden no tumi no ɛnhyɛ wɔn ma nya kokoduo ɛmfa nya kɔpem bra wa wobɛpie wɔ ne mu nyam adom ne amen ɛgya sɛ amanfo aka biaa ɔma futue usom sɛ ɛnyɛ adwuma sɛ yɛbɛpɛ sɛ yɛbɛfrɛ wo yere a ɔne ne wɔ hɔ yi waa ɛna wo babaa no ɛwɔ fie ha a wobɛpɛ ontu tunanu ontu mate sese oso obetu ama wacho wate okay mate any edase ondim so onini mi apanyina twempana onim so omo nso ye anuanom nti dia ne kan wo se kose ne pe na ka kire ne se wo me pese me ne wo da no no nso te ase dia ne kan honamakono honamakono na wanwini anko akiri se sa honamakono no ebetumi am wanya asem medwene ko akiri na ne ye de na akoye honamakono medwene ko akiri pa wadi akora na sign almost be say 8 years wadi mfie say 34 akwala no ka kire wo se sa bre na na wo kofa no ka kire wo so ogu mfie say me kora na me ka kire ne se oyanda age I me ka kire abusia mo sie bi dipe eye me ni mienu ntem asem wa wo hunu nyansa ka kire akwara ne se oyanda age ena wa hunu nyansa nso aka kire obi so oyanda age no wa wo san te ase kofa no sa akwara na te ase nti na me ka se honamakono aja nyame shirao amen me da body ase ona boy asida tosumienu enkoma mu mpanyimfo ne wabegyafo de tosumiensa enkoma tiefo no se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yesu aka kira me nuanu ma mu ba ne se ukọ awale abisa kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi ukọ awale bisa na ye nyinkira o se wa misa nyame a na nyame anyi ankira o se obawe na ye wodia na se uhwe ne tu ane ne nufo na nanim han na se wodi akire a Asem Beba Dabi enti wo mo hwie se obi kọ awale a
misa Yakupon. So ni Yakupon na se busuma usuma so ko awale a bisa busuma usumuno. No onyi nkyerɛ sɛ oba na awukɔ kɔwale no se ni se ayema fa anyema wa na wajai. Abraham ka kyerɛ na ko ane sɛ onkɔ hwehwɛ yere bla no ma ni ba Isaac no obompae na otumfo Yakupon kyerɛ no oba pa o sɛ oware ma Isaac na Isaac anya ayere pa ɔne ne tena. Good. Timi da radiase. Yes, you dase. Me twantro antu me yere so. Asem Beba Dabi. Me kutuo me ba oba nanim. Ya misa ne sɛ man kutuo nanim a ɔre ni sa abo me san yam sɛ ɔre meduma ma me. So ante free ho no no. Me ba oda. De na me iri ye no. Aye papa me kan hada o. Mary. Hey, oh great. Mary kasa daem udani apanya me dani wa watch you. Udani apanya me dani wa watch you. Ahomachi 5 na Mary akɔchi apanya ofana de mu abɛkyerɛ me ɛwɔ inside. Ya mi sa no. Ahomachi u apanya me se machi no ani. Anti nyama bia Mary ye wo fie ho no. Anodi 1029Fm. Sɛ wɔyɛ na sɛ mebu anjo wo na wo yɛ ne falifo na me de asɛm na betu wonim sɛ Fred na tunufu na de o ye no onya ya o si me concern Ernestina. Papa, do you respect your husband? Me bunu. Na fe de na aba. Adekura ma ebu emba mu ne sɛ wa wale me. Wo ne me abrasi fie. Wodi dan na han ama bla ne so han yedi ama wodi dan na ama bla no ama bisa wo sɛ ha me ne yesa ama wodi dan na rent na wo ka kyerɛ me sɛ wo so antenam na tam so na wa ye den na wakɔ 3 rooms me hu na 1 room na osi ye 1 room na osi 1 hu na asam wo ka me bro bi na esi 3 rooms no Ernestina entano o ka kyerɛ wo kunu so o mekoto anim na wo mfa na adwuma ma no papa adekura me ka asa no o bla no me bua no pa cha me bua no pa edu obekoto anim okoto ye o ma ne tene ne nsa pa na aka asa wo de na adwuma ma no ye nti na wo ka asa me bua no pa na adwuma no hono yakwa jidi yedi yakwa hono no na adwuma no hono no onya adwuma bia bema no okofa ne ma ne beduru ye no me kunu dwuma sɛ ye me ana me koso me eba ma yedidi ama me kire no asore na okoye no awo apaaso ama omudi ne yampa ebo kakra ama sisi onye adwuma kakra ente se me da na bibi eba me ma adwuma bitimi kire no me kunu fa nche na aboba na fa kopete gu ayi no me kire na me kunu onye adwuma me se free ya munyina tia paaso fo nyina mu tia me bua me kunu oboa no kwan ben so na adwuma se ya na wa ye dai se me hu bebi a mitimi kire ne se da ya de we me da bibi ba se menya aduwa mitimi ya kwaya wo ho ade o ma me bodua wa bra o mpene so o mpena wade ye ne so pa chan ile Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Jatabibo Otec 1029Fm. ile Jatabibo Buena jawa sui buenio wa brabo Nyami yenu namampara yenu Lase musu binaka ya mi nyami beye fi musu yimo Buena jawa sui buenio wa brabo Nyami yenu namampara yenu Nasara wa binaka ya mi nyami beye flora Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Buena jawa sui buenio Nyami
yenu na wampara yenya penunam. Wayne ya trawo. Asem Beba Dabi. Otec 1029 FM. Ewradie brana be Kenya mi asema yentie. Akenka che babu sumiasie. Wonya mi sunsumo ye be kan ye ho. Eno na sawama. Krobea nie. Ya sunsume sawama. Ya seyebie sawama. Ya seyebie. Krobea nie. Ya seyebie sawama. Ya sunsume sawama. Ya seyebie sawama. Ya seyebie. Kwa mi abon kwa bo wo Asem Beba Dabi. udindi wo Otec 1029 FM. so bo ade woni awurade wo bumpuni twedi ampon do man koma na ne nyankopon kwa mi asase wura ogumi nyame e no gura yensu kom wo nyame e nya wa nyame amonso mo we nyame e uto nsuo na bo awia wo chaso nyame woni ma epem ye eja do ni ma epem o e da sibre ye papa do ni ma epem o Otec 102.9 FM. Krobea Okay. Awiai oduman kuma nyame ayeye enkaudin. Na wiai oduman kuma nyame enase nkanfo ene ntontom ene yedema udin kronkron no. Adofo ne adehye enne eye dwada. Tredian poto trobonsu kwame basa yi adomo anani wo kriti wawise no. Osign de nenso assign afemye. Awiai yebema ye nyina ye ho afirinhia pa. Na yama ye ho akwaba. Na yama ye ho ye hiehyia e de aba Otec 102.9 FM so enne eye dwada bosumi du baako ne da etoso miensa emfimpinu ne aduonum num ene yeda so wi awiai yasehia bio na botaye no ne se ye ba besom ye de adesua ne ade kire dwumadie no ene e ba besom wa afidikase yi so na dwumadie a ye de yi da biara da wa afidie yi so asem krope ne ye ka ye se ye adesua de ebrekro na mu ne ye de kire ye ho nso ade enu nti na awiai a ye hia yi nokre mesemo se moma yen hye ne nso se ye ba besua de ebrekro na mu ne ye be kire ye ho nso ade ewe afidikase yi so na dwumadie yi ye live ewe ye social media handles ne so awie se ye Facebook ana YouTube ana TikTok ne so a eya na wahwehwe Otec 102.9 FM Otec 102.9 FM na wahwehwe na so huna wada meburu eya ahye ma wunuanum nya adesua ne ade kire dwumadie no bentie so wo YouTube a copy link no fama wanuanom nhwe bi ye nyina ye nkamo munsua de na ye nche ye ho nso ade se ye Facebook ne nso so a eya ahye copy link ne nso ma wunuanom na wonum nsunya kwanya nwura mu bi na wonum nsua de na ye nyina ye nkyere ye ho nso ade na wi adwumadie yi uko Be Love Radio ne so ye nuanom e wo Spain onum abade mu abiebiem dwumadie no etwagu ewa afidie ne so ene se uko United Kingdom mining so mu a ye wo GN Radio ewo ho ye wo Patmak Radio ewo ho ye wo Abawa Radio Amansan FM Green Radio ena Sahara Radio ena wi wonu nyina wo UK mining mu onum abade mu abiebiem dwumadie no etwagudo ena ye wo Kings Radio eni ni TV eno de ye wo Paris France abuchimai ni mu Dache Hima Radio wo Denmark Rakus FM ewo Belgium Sahara Radio ena Sky FM enso wo Columbus Ohio United States of America bruchimani mu ewie wonum nso abade mu abiebie mu do ye adwumadie no etwagu ene so ba YouTube ne nso so a ye wo yenuanom ahodo a wonum nso age adwa wa ha ewie wonsem a wode aba no ye bekan mu a ye ba mu nnwuma mu a monso mu abiebiem na dwumadie ni twaguo no ewie memamu nyina afirinhia po afei ye ba amanfo kasa hodo mu a monso mu abiebiem ama amanfo nya bitie no ye sre osuru nhira
ene nkwahosan de mamo afa ye wura manfo afie mu a mo nso mo aboade mu abiebiem ebia ma manfo nyina nso tie bi ye ma mo afinhia ba biara owa utie yen ena awie no ye sre twedi ampo totrobo nsu kwame se na hinwa a wotimwo no emu nhira ya wode dom atiasefo no awie onfa bi nomo medi de Krobea nana Yaw Asante awie apese makana nanie ena awie oji amanie awie Krobea jata meni wahia ewa afidie so a ye ba besom ena awie ben fancy sawia mehu se wa join ni show no osena na ya Krobea Asante yemfa seda mawurade twedi ampototrobo nsukwame se na awie nso ode adom yen ene se wo banwa bieja south mu a yenso ya boade mu abiebie mu adwumadie ni twagu amankwa bo Steve ene osana ya Krobea Asante wada meburu yemamo akwaba na awie yenso ya boade mu ha yenso ye tie mu ene nanabuadu ene was good morning from the United States of America, New York City. Nana mumpom te say odomankoma ne de na dom yen. Send ye more heye wo YouTube no sa pepepe enetie. Francis Ejay and was na ya Krobea Asante ye ma happy new month. Monuma bedwafo nyina sa abosumi emfa nhira yedie ene nkwahosan emfa mamo. Nana wo ba kejetia Franat Plus Enterprise a yenso ya bade mu ha na Patricia's Kitchen ye no wo kejetia na Krobea wonom nso emfa dwumadie ni niagro. Ena wie Margarito GH osi akra Krobea eye fantastic show ena da ne da onso de som ewa afidie so ene se oba moro market ha Rusty the Baba owotafo nana wono nso mfa oni agro kra twedi amponya mokese pa wate ene George na Afrifa ene wo si hello nana ya Krobea Asante good morning akra na no abedwafo mo hote sei ene se oba USA bronzer yenso ye waha New York City mu ye chia woni utim nyina nyankopon nhira mo no onya mokese wate ogoro mensa nso nie ene wo si akra ya Krobea Asante wada beburu ene ye dwoada awie wonana na emu ha ene manso asi onyunufo na Krobea yenso ya bade mu ha awie ye tie mo awie ye hwemo awie ye besua de na ya kyerɛ ye ho nso ade Proverbs pepra nyina hini nkwanta mehu ene wo si akra Krobea me ma me Teresa won fa wuni agro na wie mebusam me nso me ne mabedwafo ya bade mu ha akra Krobea yetio Samuel yeboa enso nie osena na ma ha o ya mamu afinhia pa ene wo ba brema UGC a yenso ya bade mu ha yetio obi poku ene osi akra yetio dendenden wa asanwase St Teresa's nyankopon nye okese na ye san so hwebo okay ene wie mabedwafo age woni adwa na sedi edwumadie no jataba ahyehye ne kwaso ene ye de besom ene kwadwomo ono nso ewa afidie nachi emfonyina hodo esefata nyina no mode mu ani krotua wisi mode besambi na mahunu de ekọ oba de echi ame nso wa ha obo awie ma he ya ja kra o hote sai nyankopon adome ho ya pa na nso so good ewurade nyankopon na dawroma me nso me ho den ya de nyankopon ene ye dwoada foforo ene nso ya san hia bio ene nso ye ba besom ya adesua ne ade kire dwumadie no a eja kwa me wo ho na me wo ho wo hwe weekends we ya na ye wo mo na ye wo mpa na wo hwe ewinwi kasi winwi no sese ade ye mfa ni pensi abetire ho nkwasi ye bio se anya ambulance winwi na bekwa abubo ya ba befa enka na emema ye yanko na chese ya pagyaw kaka ye ko na nzu sese de enwenwen wanfa nwenwen kura na chese won so nye guy eh de na ebe wiase se emre dane na manfo so dane won hu bi wo hwanka ne no na nka ye be yi a ho ye bopata ne akotwa bre ne de abegusie evreko sese wanfa canopy a ne hwan se okotwa bre sabre ye kotu amena na yakotwetwa nua de abehyehyem de akore wom na ye de atotum
na ya toto nua boso ne de bre no every call ne ko na umtimi ya entrance crowd ko baba na mfonyini canopy decoration ni ya decorate mfonyina hodo ebre dame saa na tie na ye ni 2025 mu se ye ya ye ka sei ye wo 2025 mu se ye ya ye ka sei ye wura the year 2025 no enche ye bia o nanso ye wo ne bosome a etoso duba komu enche 2025 no ebekọ akugu ene ba bia wutie ye mfiri osuru nhira na ho bambo ene ne nkwa husan entọso na mfa ye ntwa fi enwura afi fufuru adofo ewie ye hia ye ba besom na soma ye ba besum yi muntie ni yie opanyini bi ena onam ne mpesua so na mpesua wonam so no da bia papa yi betie no na akwada bi na wosu akwada no ye kan ni papa ewu na onene maame ene ne maame kunu ene saate akwada yi susu denden na ka papa na koma na papa na pie wanamua no akwa akoduru akwada ne nchen ohuna wose akwada wose nana adan na wote ha wususa no aye akwada ne ye a wonkasa bio esu na no obesu na papa na dwojo ne bo na akwada na kowura fie saa na da bia akwada no ye saa na da bia akwada no ye saa na da bia akwada no ye na wei na dako papa ne ye na dwen se enade wonka die ntia brano obetna hasu a menko enu nyina begina ha eni obesu ama ade achekura no a ye bebo wekipin e wo sa agota we ya no akwada ni papa ye gina ho na simaduonu abesen yatim na simaduanan abesen na do hwere abesen akwada ne hwe ba bi e kona se wanka se ne tie no a ebe ye de ama no papa ne nso nko en wo kwa akoka kire papa yi se papa osi yi eye me maami kunu no ene ya obomie en wo se na ya edien na woyo ensunti ema wo maami kunu ebo osi papa no enam se me papa ewu na enya me papa nti amane mpemasemo en wo se aden sabe maami kase mi nkonsuo na me nuanom nketo ne wo ho na me kase wo nso mese mi enko na wo ma anko na me nso ma anko a na papa na bomi enti da bia saadie ya na woyo ema papa ne bo nti ma betena gote ya no mausu wo se mpa achaw ai ena wo se tie ene wa wutie me tie papa na futuo no ode ma akwada no tie bi obadwi me tie bi na famu aba ne ntufo papa ne ka kire akwada ne se hwe su esu ni die su enipa utie me se ohaw bi to ne se wusu a eye su se obi ya wade ma ne bro so ne hyew so a onue su esu ni bi wo ho a eye mfunsu enipa ye enti nipa no obe realize ne mfunsu na wie no na akose no ebi mfunsu ba akopa okokoye ye ho no aha na pom den ahye ni sika abrene yade kese obi kura firimu wa sanfonso ne ho menue se wuhu se ye mfonso no aye na su ne hyew so a su se ne obesu bia I'm urging you su esu ye su se wusu a eboa ma yawo a etiu mu wodi obi dia yawo ho no epie firi mu su o yiru su na mom muntie de da ho a condition. It is a must. A mandatory. The da hono. Enya condition po. Se ade krona wusu hono. O how no e ba ye ma wusu ye no. Sikashie bi ade kodie bi awokoye ma ne coste wa brabo. E de how bi bre wo ma wusu ye no. Se wusu o sa how ne hu wi a. Hwe hunu se
sa haw kro na bi ho no onsensu hu bio muntio menam anajo dondu baako baabi a mekofa aye no nhirifo wo ho wo magye me phone wo mafa makodru fie masu makwakotofu yi foforo me brei pa na menya sika na mde koto yo me kwa ya meba eyadwuma nondu baako na asa abo saa bia ye no mensan kofa bio na wonye ema mensan su bie wa na metoma wa wutie enti ohawo a ubesu ho die dikan no saa hawo no yensan su ho bio ensun toaso emprenu ewo hawo kro ho me die mitinye bema bia be famia na wayima to manya broken heart hwesuan wosu mitinye oba bia be famia na wajamia to ho edie na woyo enfom so ben na wodan na die ntimu oba ni ja woto ho sa mfom so no ba ko aba mienu asaba esu kro na miensa asaba eye sa su kro na minue tu hofo yensu ohaw kro ho mprenu se wusua saade we ya ebeboa wo hwe papa panyin ne kan sa asem ne kira akwada no se ye ya ye ka sei se ye kasa akwada ne nkonsu a onkofre ne nuanom nketo abio ye de wo betumi kwadwofo su kan asem bi ni wi achinsensam ose ewiase a ye wei ye nam ankonam onkwa na aba wi wiase o ya mowa amabema wo banya bema na do ba ye ya mowa manua enne na medwuna de bi hu na mebusa me ankasa me ho saa bre na me hya adwaye nsha wa ase na mebusa me ho se hwan ne abusua me am definition na me de ma abusua ne se abusua ne de wa ye oyi me ko huru ikakai ko twere ni mu ko bisa me ho se ebra Yesu Kristo na woni edomahia na wo kan kwagesem de kire wo no mo no obafo koi wose miwura wose ye wose wabusuafo wo maame ne wunua mo ase hwanom wo mugina ha ya wo no mo hwehwewo e de asem na Yesu Kristo kaaye me de ama wasament enti abusua ne hwan abusua ne de waye wiye memeti hei Krobea Asante se minua kwadwo mama ya wodi machi wonyem yi a de ebeba ne se yentam ne besei ebe ya aka yanya abusua si ye abusua wo okay ma be hu oba ade achia me so oba ade achia me ye me yi a ebia me fa no sen di odi mechi no saa ne wiasete ye wo anuanom a omonka ye wo maame me ba wo bo maame di kire ba na be pe ba bi ni tie awura wo bo be di kire maame ana maame pe ba bi ni tie awura papa pe ba bi ni tie awura one ne ba ne ntem nye we ye abusua nanso kohwe one ne nyonko ntem onim no enye maame ba enye papa ba nanso ono mo ka sumsim nyina enti meme definition na me de ma abusua ne e wo madwa a ye hya ase ene se abusua ene de waye oye onue jaisu na jai nkomo na dwene wo ho na hunu hawo a ama wosu se be ya sa hawo no the cause of it adekodia e kofa sa hawo ne ba ye no onkonko tomu bio na beboa wo ama wachina ena wie Krobea masem ani ya ka me ana masem ni o mo ni adwuma mo ni kasa na ma enche abusuafo amaje bra mo tie nyina ne wasema odi abaye gina tena boye ye mi ensa so kra unti mo bitimi kasa yonko bi sine onua na akọ ba bi na se obi su na oye mi abio a na se adekoro na osu hu no ebi atodeda na obi se isu asembe ni ese ohun bi ja afe na aba enti how na wo damu ne no a wusu ohun no kwan be na abefa so a saa how no obesi ano papa na futu na ode ma akora no no de wo hwa wo papa no bo no kwan be na abefa so a obesi ano ama wo papa omu biem enti akora no fa papa na futu no se de ka se konsu a obekọ
no matter what any nua mbekọ bio obi mkọ bio obekọ papa ne ba obeye di obetumi sure papa ne ba why the konsu na sumesi ne konsu na aba na ma na su bio o metena bontin su bio ti se how ba wosu awie no nti se na me ko yi ase na obi su na me se ja su an ya me pesa ja no mani su di su free ni mu e bia ne maame na odafo mu nti wo su no wona nim de maame na ya ma no o free ni ncha ko na ye ne ya mani su onu asu na ne kraba no wi a obeja su na mmom how no ye ma sa how no bai no kwan be na afa so awusi ano nti akora na futuo no papa no 24/5 say dia nso na me nko nti papa yibomi ene mekọ mi nsu no meye die metimi bia sa ankora mienu na metimi akọ amekọ ba ko na metimi akọ amekọ papa ne ba na nsu ofia ommo me nti efisa ada no menye hwo se papa ne baba fie abo akora ne die no how no baba die na so fa kwan so kwan be na ba fa so obesi how na no how bebre beba beba nipa be kom se ya wuti owie nipa obunya how bebre sure kwan be na ba fa so obesi how na no eno ani anu ye no me da se bro enti identifying the problem is your first step in solving it unye hunu a wusu hunwie na usi ano ebiemu ankoba ama wansu a ebeboa ewie adofo yehia ye ba besom mama ne ntena yi mame ene me wo ababa awayi ene ne mame ene wo manim ha ewiase abrabo na ayebo no yese emienna eye obi nso badi emienna eni eye maame enna yeah na me de ya na me kan se eye nipa enna enipa enna ye kan obi ne maame nka obi nso ne de nyasam ketwa so what ya se e wo de maame bi de aye babi o se meme maame me koto ne se wo yensutena wo je nkwakora me nse bi nom e wo ho obi se meme ba no me koto ne se sebe wo no kora na e ma nkwa ama yatena se ya me nkwajibi o ye maame abrewa mampanyini hello ohote say anko pardon me hoye what do you feel say yes 65 okay ya de nyame ase na he na atie maame wo krofrum ye fro say yes wa wabo yes wa maka yes wa choba ena wi yes wa choba wo adum Ghana water west wi mechia wai oba yes wa maame nso de yes wa on the free krofrum ene baaye oba ne awurai me pa chan awura akaba eja ohote say anko pardon udi de say mawura pa chan frame amapoma ama mani nsan wedding fie say pa chan mo 38 aduasa wotwe pa chan one o maame ba panyini ana me pa chan na anso te he so biti krofrum hwa okay ona oda uja ho nti medi nkane aba so ansa na makọ maame so pa chan mate ama awia nya ho abotre meni matiefuo ye nim wasem mu edi asem ene de waba meni matiefuo no mabedwafo ni bacho na me dase bacho abrantie bi na meti ho meni kunu no ba se obeware me ewo krofrum bacho ai okay no ba so nyame anim me menya basabasa nti e ka chense ma me hu se meni ni ginagina ho a obe ha no nti wo ko hu no ampa wo bai obe hu maame bacho ai e ma me maame nwa bi kura no o se wawu o ka che ne se uni yere o se de bi imprensa so uni yere e na me de me ne tena se me ni kunu nti me ne twempena timpena twe ni mu no me ne wo ho no ma na da ko frɛ me se memra be ma no ai o se brahin se na me wo fie no frɛ me wo fie no frɛ me se memra ne fie e wei tafo ono te tafo fa hin ji junction wono tafu ji junction enti free krofrum na bra tafu ji junction toaso enti be koye no ka me timu ameko no se na
me so me ne time be hu se ono oba se wa wale da ti ka me tina ma me ko na se oba ne timbi mimi ni mo no na na yire tim pa chan wo fa ka ni okrofrom ai sa ka na mu na be ma ne nso yire tim be ma wo so woni yire no okay to aso odi to aso eti woti mu no me ko tina mu bi no jansha mimi siye no ono oba no so siye ti minim se no woti tambi o se minim eti bibi wura fie no oba no twam o twam no na me bikowura anche bikowura dem anche no oba no bebo opunu oba opunu na apɛ no sɛ me de minim pa obo tobo wasi oba na twam wodie wunnim no minim no na wo wakowura ba ma ne fie ho wakowura dem ukowura dem ne nkomo bɛn na hya ase wo ne ba ma ne ntem sɛ die nti no ofrɛ wo sɛ bra ansa na oba na ibebom sɛ me makɔ denti ofrɛ me no na nya me nwanwa okay eti oba no ebebo mu no preko pe na ba ma no pese odimisie awo dem ho na me say adai na odimisie na oba no obi oba no bae na no wa bomi why na abo oba no be hunu wo dem ho no oba wo hin oba masum to oba me no na say bebe pa ne chew say me pa chew che say kwa ba ma na fa so odimisie no ma me hu say ni bibi no no ntina odimisie ntia ma me pa oba ne chew na me pie iti me pie no me ba fie anche na oba no be ba fie be na awotwim na oba no frame say wona yenya wi ene no so de na me nim no de but asa nipa no okasa na ase na damfo oba na damfo na o ma ne frame na so mo yi me number free be ma no phone so ene o frame me na o say mi na wo manya mi o mbekume to aka something hwan na obo sister ne din obo hwan din oba ne din ya obo din ben ewrabna nipa na wo frɛ wo phone ne so no wo busa sɛ hwan no ene o say eye ewrabna damfo okay to aso na your friend say o mu bekume to aka so o mbekume no na me frɛ be ma no ka chen say wo yere ne say o bekume o se o kan ne say wonte sansu wote se wa ompene ho asem te se wa asem o kan ye no be ma no ai asem o kan wote se wa be so no me no senya asem se na ba se ye ko ha se ye ko police station se ye ko aminim ye enti me ma adwan ma so se obi threat wa na so obi ka so obi ku a fa ni gina baabi enti o ka sa be ma no so kan sa no e na me de me tina me baabi afa me wo hon ma na se bibi me tin kasa se me hu nya me ye me ye adwuma so me ye adwuma bia me ye bia me ntimi me hu nya basa bibia wura me tirim besi me na ase che se me ntiasie me ko hospital ne adwuma to ya check me ase da bi se de usi kan se de si ye nde pe bi fa e na me pe bi fa e me ko ese oba na bo me hu mu dua ne honam mu dua se wa ball de yi hu mu dua ne honam mu dua se na hu mu dua so wi ase a chia ase na me ko ye no mu da ne dua ne maame ma da ne dua na wi ade kwa na ekoso frɛ confirm si ana said ade ni si ha mentia se osen nom kofe fa na gu sumya so se sembasa na so fun maame bi hu mi na ose da bi maame obi ayo bibi o na msi me makoba bi kwa me so obi abom hu mu dua makwa akoda na so sela no ade no se de si ya me no nya asam ketwa na so fun maame so no frantoa enti bia na omo adane antoa na antoa so ya na ne baabi na me kodane ne bia enti me free mi so nti no me nko ho na me nko ye na me frɛ be ma no so for maame ne two sa for no okay na me frɛ be ma no na me ka chen sei na ekoso first ne de me kodane ye no me ma ka kire no na me ka chen sei na ekoso enti no wo mo se me frɛ omla na so for maame ne maame se wo ba panyini wo antoa ho na oni ani mu me enko ye ho ade na obae no me de to na no mo se be ma ne de sei e fe na kwasi kaje e fe no hyew e wo krofrum obi animu no akwasi kaja ai ba dodo na anim si e fe no ohyew oye adwuma bɛn o sprayer car sprayer pa chai ohyew ai to aso wo se wanya kwasi a okay to aso enti maame ne ye no se o mutimi fa oba na chi nkodane enti won kan che oba no no omla o so okoy o kan oba de o ye che so oba na mpa wa ye mbibi na wo se Monday na ye ko no de onya ho je se Thursday ene ye ko Thursday
Thursday no so ye command no so for ba no na 12 so for ba no Thursday no so ne o se Thursday ye ko ya o so ba ne se onya ho ontimi ma ye friend one to a ho onya ho enti wo ma na 12 se onya ho a ye so ye hwe mo bi bahu enti wo ba ma wo ye dansini ye ko dane dua no ye beto oba ne de wo ye dansini wo se wate ne ye ko dane ya ko dane anto ye wie stella de ne kwa na ko so e de asem ni na se ye ko pe be ma na busuafo ye de ko to omani mu na chese ye ko hu oba no mi ni ba bi oba ne ti ne ye ko pe be ma ne sister ne ye ka che be ma sister wo kwa ka se na obi ba de ko akobọ ne dua sa de adai na be ma de be fa na se wo na ko se be ma ne pe ana se kuma se be ma no ba akofo dia na akobọ obi dua enti no ene sa de a me kwa akopẹ no ene okopẹ no aso ba be ka che se oba ne se your friend se oba ne se on ti asese onu a memi ne nya asem no na be ko be ma ne sister hono na mama no ho dalet bi so bi ni mu fie ene ye ko de fie bi di ni pa ko ene ko pa ne chew mo ko hwan fie oba de fie e we hen what not Krofom Balance Hotel hono not Krofom Balance Hotel ho balance fie to aso e na mo ko ho ko ho okay to aso di ni pa ko ene je ko pa ne chew so onye hwe ya wo di isumi ni ti ya wa odi ye no na me di kosua ko ma ne se pa ne chew ma fom no onye pata ne kra no njai no oji na de ne koso no bi ma me la se sada de ne si koso ba no wani enti me fa nko suma kwa ahene ho ne mfre no na ade a wa bia wonye mu na me ho ntomi ne ko suma kwa ahene si da bi nipa nko hia enti no me yanko konfo bi o do me abla tek kwa no so no wonye ma me ba bi e be ko bi aso sika o konfo no ye o so ba no so be mama fra lizada empem 28 million no age ono so aye bia mi yimusuo mi yese wa ye de obeye bia lade ne nko na afede na kan do so na mi ja wono so hoko na esa bisa ko hoto be ma no na ko hoto no na adwumam na adwumam ni ba ko ka chem sese bibi sa ho agidi sofu bi wo abrepo bibi sa obehu aka ya ho ade ne ye ko be ma na adwumam ni na kire ye ne ye ko ye ni be ma ni nya ye ni ho ye ko ye sembe tena he ya ye nya nkasa ye mpu na gidi sofu le hyedem na oye ko pie boss be ma ade na akofo bi ba na oyire ya ne sa adai pesika bi shabli pumfa koma no na wonya ga ni mu na ne ho nto adai o ka sa wo se wate na msika chan se wate no wuni ska na emo bi akopa che se wan kasa ene ye ba fi ade che mi sa ko asole wo gidi ho no ema o mo sa frefre no me frɛ ma me sa frɛ no frɛ adwuma ma sa ba brepo o sa ba ho no ti wo ba ho no na ase o mo ka che o se ma wani mmere nya sa oba no wonye obekume enti ma wani mmere ese nana ya ba ya o mo kan ye bo so me na ba me nkan ho asem chese odi oba na chi chese e de o mo ye nyina no woni ne na eye ti no won kan ho asem eti dabi Satam na beka week ama assembly my for na to abano ti bla bi kwa no o stand bi so o judge o ye bi adi a kire me yakọ ni fie otafo ekọ bo no 5:30 12 na be me hyedem no o mie pono no ya boma o mie pono ti me ma dwe se ka me bubu ni gate ni na yi na afiri o fe ni sister ka chen say on fra me kan chen me say enwumire ye be hia wo ba no na ni sister fra me ene enwumire no ye hia wo ba ye hia ho no ye kopa ne ye sa kopa ne chewa o se onye hwe nti no bi de mpe bi amemfa nko me so me hu tete me hu de amemfa mfa na me de ko radio station si esu bi me ho de am de ko na ye frɛ no ye friend ye wo be kansem gumani ma se chese obi a woni me ba ka si atwa me ho asem ama no wo kansem bebre me pema ya lisanti ye din mankasa owie no obeka se me wo na danfo ya bo na danfo dua ma okugya na danfo am na koda ni dua ena konfo bi hu no ka chense me ma bo ni dua gi ni kunu ena o mada ne agumi so wabra wokura na unnim se be ma ne wo yere nim po me ma bo ni dua na o mada ne agumi so me bo dua hefa wose ai sana konfo ba ne kan ye ampa ma mbukutodwe pa ne chew me pa ya lisenti me pa ne chew ho no
ɛna akɔmfo ba no so ye free wo be na awotwe ɛna ɔno so betena so ɛkeka ne nsɛm sɛ buruku na akye me na ɔno so kura bomi bi kɔmfo ba no so ɔno so bomi dua ne bi kɔmfo bodua wo bomi dua ne bi na ɔba ne deny sɛ ye ɔka no wɔnyi ni nti ɔno so bomi bi de kukuo si gya so ɛde mpane ne empentoa ne ne magumu kyɛ sɛ enti buruku na akye me ye na ne baabi ɛgye sɛ na hye ye hɔ me kɔ baabi akɔda ne enye yi ɛna FMfo no sɛ ɔmo sere me menkɔ hɔ nyanko da ne ma pom di nti eti sɔfo bi wɔ no ɔno so sɔfo pɔ kwabna ɔno ɛyɛ no ɔsɛ ma me nkɔ na ɔmo ahyɛda ɛyɛ beat na ɔmo ayɛ ɔyɛ obibi ankasa eti frɛ no panyimfo anim ɛna pɛmayalesa ɛna me kɔ ya me kɔ da ne yɛ ɛwɔ kɔmfo ne ɛwɔ kɔmfo ne hɔ 89 million ɛgye me hɔ mpata de ma ɔbaa no kɔmfo ne gye 89 million ai ɛgye mpata de ma ɔbaa no afei de wɔgye we nyina wie no afei na hwan na tua ai bɛɛma no ama hɔ bi ɛfɛmfo no kora mfrɛ bɛɛma no sɛ ɔmo me bae no de ɔbaa no nko asɛm ne bae nti na ɔmo amfrɛ bɛɛma no ɔmo ama na ama hɔ bi enti yɛfrɛ ne sɛ wɔda ne dua no bi ɔka kyɛm sɛ 6 days me nte yaw 40 days me ho bɛtɔ me ama yɛ madwuma me sɛ wɔde hyile nyinaa fa me ho kamera simi so na ɔmo de abɛto so ni nyina achi 6 days ne so ya mente kasa ɔse bɛkɔ empane ne ntia ne mpentoa no na ɛwowɔ ensɛm basa 40 days ne so ya ade ne simi ha na asane ba me mu na kyɛ sɛ dan me ka so dan me sa aboa sa na me nipadua me tinka a kyɛ sɛ me nima de kro mo de yɛ me ma bra so wɔbɛka ne sɛ me mɛda hɔ na ma me mo se ɔmo ntimi ma me kɔda hɔ safi sɛ me kɔ no me yale adeɛ na ɔma yɛ me no ɔmo firi sɛ nguaseɛ bɛba nti na sɛ me bɛda hɔ na sɛ adeɛ bɛkyena me ni hɔ asɛ me yale na makɔ ɛna makɔ akɔ nti ɔmo pene ma me kɔda hɔ na FMfo no frɛ no a asɛ wɔbɛka sɛ wɔse me mɛda hɔ nti sɛ ma mɛda hɔ no ma mede me yale bɛkyina me nya ayaresa obi a wakɔgye 80 something million na sɛ mo ka yɛ na mabusuafoɔ ma madura na mabusuafoɔ asɛ no bisi mabusuani a wɔsɛ no sɛ wo na wo hwɛ me wo bosom bɔne hwe hɔ me ma me kura bɔne hwe hɔ no sɛ me mfa me hu me gya no na wabɔ ma hwe hɔ me mfa me hu me gya no na wabɔ ma hwe hɔ ɛna me de ti hɔ ma yɛ de me yɛ bia nti ade no ɔmo yɛ no na ɛboro me so na me de kɔ ahemfie ti me de kɔ ahemfie no ɛna ɛyɛ fɛ ne sɛ me de me sama bɛɛ ma no mpuna secretary dada ka chem sɛ phone no madi achem na asante memu akra no ya na ne dua nwu obi so na konfo kra nso modua na wo kra so ya na ne dua nwu obi so che sɛ omo frɛ me sɛ mabodua ntini ya dane na ma na sɛ bi mpo dua mpo na makoda ne dua gu me so minima asɛm no ho hye na dada sɛ wasɛ mato adi enti konfo no mo be frɛ no ye nyina be kosuma nkwan ne wona ye kɔ konfo no mo frɛ no so ni ha okɔ voter na dada bi se wo boa wo ho na me dada call ye call no te ho na dada se mu kumo bi ba o ti aso ko voter ye hia so ama ye nyina be kusuma kwan no ene ye na kasa ne nye mu susu no na me call FM station na ye frɛ oba na ade be enne na ye call ya ade chi anopa ame ya call ye nyina ye kohia no friend say to me be na me wa me de ne call radio station simple atwem ni to me ayare senti o se me musa be ma no wa ye bia ye we ni first time wa ye bi da be ma no di wonim oba no na e kasa akyerew se me ni di asam susunsumu a medifo hona musu medifo na me ni pa me ni na hye simple achew me kwa me ni usia e me didi watam da enti me pa achew enti ya kwa yimfie no da na e kwa em koto oba no se wo wa yimfie wa ma ukrofo de na ba ho ti konfo no so e ba anye ene na nye case ti konfo no ba ye no obebo ene kra no se me de dada de oba ne ka ho ti ye fra oba na konfo na mane lai no wadwane ye ka se emfa police nkofa na no amane lai so wa fra ne phone so na wadwane ye fra na no afra no wadwane na asa me ho kire me na me se na me ne konfo no nko abegina na me ne gina na edi asem no ye di ye esa ba ka ne se me jese be kwa me na edi ka busa ma no asa na me se da bi ade me anu call me fast am se ade o ma ya me ne nyaduabo bibi pa na o mo di aya me no o mo se bibi na o mo di aya me sesei
etisi ekwa hwem na senye omo a ombesa ma me wa himfi ombebo me ka msimate ena omo ma ekwa kombebu ampo na ohene ba akosi ebu enyeye yebu asam na enyeye entimumi ekwa hwem na ekwa hwem yekwa hwem o wa ko hwehwem maye ekwa yesi mi mu odua omo so na ni dua ngumi so azan ena omo aye agisika na ye hwehwemu no konfo na ohwem amaye no omo ame ne maame sori pii ene ka ayenkwa na ene ko ene konfo na ono wo so waye mesa no e ka omo odemo eti bi kwa hwehwemu no meni anye ho ene ye ba ntini na wo hweso na sa konfo ne hweme meba enti e ho no e ko dadi se wo dua omo so na ni dua ngum so azan na omaye eti de bomu na konfo no be ka no kra ma obi ya ti bi se sei na omaye me no ene o ma me pie ye tobo enti se ye ya ye ka sei wo de pa ni hianti a wo te ye ne ma ade na ye me no still ade ye me a se binim de ya me so me mini se da me mu se de ya me no tobo amapoma nya ho abotre nya abotre ama kire me de yawo no na me hu de yawo no kire me de ne dem etesen hu de etesen wo ni paduam asa aboa me ni padua ni nya me sa aboa se me nsa me hu nyina awu me mu sei me ntimi nkoa me mu me tina se cha me ntimi me da ho a me se me ni mo de o mo de aye me untumi na be ma no ka chem se me yale ya bo me dam ho ne kan sa be ma no o hyew no wono wontimi nyo ne na ebe hwe me o hyew ne kan sa kire o se sei me yale ya bo me dam ti wono ade na o ma ye me no wonim hu bi ade na wonim hu bi sa bra bio sa kire me se uhu ne se aboa bi na da wo mu en wo ye wo mu dan wi bra wonim o ye o de wi mi ni padua no chese mitimi nkoa me musi ebi okra mitimi fa support me musi nwale eye mi chese ade mi ni ma dia o mo dia ya mi o ti adaworo ma ekwan o mo de ma fa so no kapa o mama ya bo no ene mi ni ma de kura o mo dia ya me so ade ma sha tuo mo so ade ma sha credo bi no ayem sa wo mla mo mo me no mla no o me ye de obeye na me nya me fa ahudie me enhwe bibi o ye nkoyachi sa da no a be ma ne frɛ wo sɛ bra ne nkyɛn wɔ tafo no na kaya wo kɔfo no wo fo ka ne wei efro ka no wo ai sɛ mo ni kuro from 3 to junction me te ha wo bisam sɛ minim kuro from a wo fo ka ne wei 3 to junction nti wo kɔ ye no no oba ne tim dada na sɛ wo bɛfo ye no no nso bɛfo ye no tim dada okay ani minim no enti wonim no wo wasi wo si ya wo kowura adam ho no e de enkomo na be ma ne hyase sɛ wo wakɔ o boy ho ɛna wakɔ hyɛ be ma ne dem e de enkomo na mo hyase sɛ mu di ansa na de obɛbɔ pono ni mu na eba amekɔ ya metena akunya ma no so bɛbɔ ɛna obɛbɔ ada no onim dada na de enti a mebusa wo saa ne sɛ wo se wo wura afie ho ɛna ɔno de o twam sɛ na ebi so na ma adwo kyerɛ me sɛ na ade asa etimi mi si ye na onu su si ye na bobe say na bobe 10 enti o hyew ne frɛ o sɛ nka beda o frɛ o sɛ nka beda na wo kɔ ne dem ho a unhunu ma ne ma oba no je sɛ on te ho enti unhunu ma ne ma oba no oyɛ de adwuma minimu no ansa na obɛhwe wasum wɔ dem ho no na waka bibi akyere na ana nka bibi akyere no wantu fon ama no ene kura no me kura ene kura me huna na ni am sɛ kaka me huna na me dwane ene kura no me huna na me dwane ɛna bra ɔno hwe wasum no bɛma ne ka de ye e wode bɛma ne so ni mu ɛyɛ dɛ o so ni mu na me de me pie ye o so ni mu ɛna wo pie ye tu pie ye chire o mbe frɛ wo no ɛhɔ ne wa ma ne hu na hyase enti sa ha wo ya wo na mu nyina no be ma ni nim die no aka enti no ha wo nyina me na mu no onfa ho
enti a pretty so bia himfie na chi no na na bu abasa be hu me o me na no enti oso na ko friend say ka omla na ko fro ba na ke kan asundwe kwan so ye pe na no ma na be sa de ko airport police station se wo de mika na me chi na me ko inspector no nti ma anye case na mpe na asundwe enti ya chi no na no de oka wo de mika misika wo no ho wagigi misika enti ya chi no na inspector no edi shem na adwumfo begu ho me so me nko ada na ma me ni ho ti me nko am na adwumfo no be ka che inspector ne say wu mu asem bibi na oba na di aye menti omo nyina ne ne koka na sa de kro no se bibi no akwachicha akwa sane na me so nye free enti omo ne koka na omo kasa kire me ya na inspector ne say ya le enti no me mpene na omo yi no ye no di odi ani mu beli no o se o ne kwa ka che so munyai ma no na obekwa akoka omunyai ma no na okwa akoka no afa die oni ye di hide and seek e kwa adwuma mu ho a ye kwa anopa no wo mma ye se bia 11 ye beba e che so ni se be 8 ye be kwa adwuma mu akope no enti be 11 no aba ti na afa die de okobe na enahi no no adi ntente se me fa police mla na di police ko me du police di police ko adwuma mu no ye du no bi man lie no dwane nti man kasa to dwane wa ma hobiem no oba no frem say to me be na me wona me di police etata be man na me kate no nti ya wo police station abo sana ba frɛ ai oba no wodi kan wo ne ma no o frɛ say hey bra na wodi police tata no o ma ko central say wodi police tata o be me achew ma me na wato yale ama wo no ma me na wato yale ama no ni kunu no sambasa no o mo keka ti last time kwa mobi etie bi se wontie me dance ni no na bete ujani be share se sankrofo na efrɛ no tumi ka se ma me na wato yare ama wo no ti last time bi kwa se wanya akwa na ujani be share so okwa akra ti bi twam na mu se wakɔhye ho o hye ho ye adwuma na me di police call na mkɔche no na okodem 3 days ye twa statement asmo be kan say me wonu na yele ena me di ne akɔbɔ ne dua na oba no so nte hɔ kwa ena wa ye me saa na police ni ba crime officer was say why Jimmy papa fi akwase asem bia o kan no di ni shame 3 days ti ebe no ena o mka che ne say yen kɔhwɛ nka papa bi be yi say o kɔhwɛ akoka o di nurse so sa maka o de beba ama ya o ma forward asem no sika na kɔ o ma forward akɔ enti yen kɔhwɛ nka no ena papa no e kan no o di oba no ba fie oba no be kan sem bebre bi se oba no so gyan e kan sem a o we obetwe abaabo me enso sem a wo kan ni mo hwe wo kan sem sa bia na se ani me di asem hunhum a me di fo hunam so me di fo asem oba kan se konfo ne se me du o mo kwa ahemfie no afi so ma me nwa bia didi na tem ene wa ma ne bosuma ya me sa se wa ma ne bosuma anya me sa obeyi bosum na guan ya guso omo se yankɔ konfo no ne yankɔ pa ne kyɛw se bitimi enkɔ mo amu nkokume me nkɔ da hɔ men kasa bio mate arofo ne ade hye enkomo a ye die eye a 38-year-old lady na ɔkyerɛ sɛ be man ka no korɛ amfa nkyerɛ no sebe be me kɔpɛ baa na o yere a ka emfansie ba na wo kopɛdo no o hwɛ eboa saa ba no sɛ wote ase a ema ne hunu kwane a obefa so obi tutu nanamɔ na wo wanka ama na hu sɛ o yere na anadwo 12 ofro video call na wo ne wo yere ne da hɔ a wugiri sɛ die ne besie enti meme enei mitumofo ewa afidie yi so enye awura yi die enti na meka ne sɛ yie sɛ wo ye be ma waafo na wo kopɛ ba kanokore no kyerɛ wo ba ne sɛ wo ba ma ware na ware a ma ware no mepɛw mani gye wo ho ye wo ma bi no mu a wo mo
entia ware dodo omuntia ema bi kura ni je ho se wa ware kura na wo sen ba be pe no se ya ikura ye kan enkura nkitinkiti mfiamfia sisi fiafoi wo mo kura binom theory ne se ebe ma wa afo kura na be pe na opene a wo ya responsible enti wo no kura na betumi ahwe oye enti adenti na ne wo nka no kura ne mfa nkyere ba no na wo de wo yiri sie kosi se asebisi asem no ni nyina ni o they say na asem ya na ye kan identify the cause of the problem per the awuyi kan eye owura akwasi kagye ohyew wona wugina maami enu ntem enti sasem ba you take responsibility of it now make sure say obe solve it this is awuyi mpna ono obe twen ye no eye wuo ena na wo pe no nti na abese ne pe ana na wo pe ne nkwa intia okay mema ma bedwafo abam na mahu sene ebeko maame o hote say bio brawanim oba ne ya wo kire se ni paduam de na ye no ka kire ni ntie wo kire sa de na fa ne hu nyina ena hyehye no ho edane ye mo soso ade wo wona da ye mana bra wanimu na mebusa wo wona da yam bi ne wo de kroje so mo ebe kire me wo si atumi hanta ni mu be se ma bra chese enye bra wa bra na mebusa wo ai eti simi ni padua na ase sunsun mi ni padua no ase sunsun wo ni padua no ase bu ase apem pam mi ni padua no me sha tale na ama uhu ye esi a uhu ye sesai de sesai wudi busa question ya mi busa obi nso wa abonte obeka se na do no ade o kan de obeda ehune huye ama de mpese me kire ne se ti a woti ho sisi ye uhu huye si aka so obi huni huye a wote ase se ne ho adwo no enyo no sesai unza be ma no me ko tu de wo kan ye kire me nam de busa wo nyame na me kan be ma ne ka kire wo se wo yade a bodam ai ena mimi busa wo na de ho na onim ho enti wo huye na yare ne ha mi yare ne ha se ya na na ote dabi yese na mti o se wonu na adwe chere se me ha no me ha no se yakohwehwem be ma na aka se ya na ote me pa cho dabi na wo ye srim se ya o wawo pa cho dabi uniba wawareda me ngwareda usiefo ya ne di oba wa kwa mo be ha mi tina unye bi kura da o da ma twempena da eja ena we be hu a akwa ne sei no so ba kwa amfesika mo me mpo na me boa no ena ode ma fasa kwan so o boa no kwan be so o boa no sesei asa na dwuma asai ti me boa no na dwuma asai ti dia na wo ye ma na e kire se wo boa no wajeje bisika woni ho esa ni bi yemo ni bi anu no oniska na o mani bi okay atie for asem no nie na sanko boy e ba ye nim no enye nne ene ba ye nim sebe sene ye di adwuma no sa asem ko baabi ye minu anom mai bi ho na eba bedru manim say ya I tell my production say monye toro checks na yenhunu baabi a esese de to kire say ekokokokokoko ne bere won so a de ebeye bi eba bedru esese ado yiba nyankopon nti enti eba ni seyie no edia nkomo ena wono ne akwasi kaja aka ohyew edi ya amane kentia asamba bedru manim ha ewe afidie isoi ena wi ifete homeopathic clinic for yankopon enhyiramo enuanom ne adofo se wo ba kumasi krodua yi mu a ahenema kokoben ye ben Jomas company ewo 18 mu junction ne so aha na faith for ye wo ye na ya kram fidie
free India near the Abagana. Baby, I had the show ni peduani mu no ye hwehwem na ya pe edrum ketenkete no ye de aye adwuma wom amwonya wahoto anuanom ye nam physiotherapy acupuncture massage kwa so wo yawo a wotie wo ni peduani mu ne beko ye twi free ni pedua mu stroke yade achew wontini mu twetwe wa ye mrempam esikyire yade anie enemu yade anani ho haw osa anade na haw yade tete wode wa na anim wode bra ye nkyai ye beboa ye number ne ye 0244583859 and 0275969414 and then we are Secheduma Rural Bank unim say onu mu ni sika korabia sa odo hoto won so ade nyina bedi aboa na awie ye di amaw unim sa ho ene me ka kire na awie yi sa metie mesrautie branches ya mebuboi na komu bia ben wo mu na one wo nu nkodidwa okọ Secheduma se a ye branch ni be dwa no okọ adwira ye be GPLTU dan no ukọ Kenya se a ye be Kenya se ye me school no station ho abrosan se ho a ye wo ho okọ anwonaga ye wo je ne dwom ho aboabo ye wo post office na chi ase wanse kwan ye so tafo ye ben club 600 anamo federal school no adum ye wo boss FM dan na chi ena mbojizongo ye wo second station eye Secheduma Rural Bank ye branches no enyina su chechere ene edigan ni nyina yo mobilization centers wo ho na yen ne bank with a vision enti ye proof say ene nidwa afia pem ahankuna de wotwene mu 1980 ene ye baaye ye nya 45 years ya provide rural banking services wa Asante mu e de amamanfo aye homa asem da enti me ka kire na awie se bebie current account wa ha bebie corporate current account wa ha eno no COT bebie savings account wa ha susu account me bada achine de ebie de ma oba no ebeboa kwada no wate ye wo fix deposit interest rate ne ye kama ye money transfers ahodo ye be link wo phone no e de ama account no bebia obi abetumi atwisika e de abegu phone so e na woni ye di dwa ye bebo obesia ama odwumadie ahohini bi ato wo no wodi atiti ye ma ekuo besia ekuafo besia odihie bi afrim na na edudwe ebo besia ma de koye yie no ye ma overdraft commercial SME microfinance susu loans e na wo ya nkora anasa aba adwuma ye ni a mu nyina ye ma besia ne bi ye no manie GBB ne na wonte ase a fresh Secheduma Rural Bank for ye 050-168-2737 and 050-161-7924 unya fresh ahoma we ya Secheduma Rural Bank for ye nie ye beje so wate ai ya no bekasa na de wonte ase bia no ya kire mu nso ede amawo ya de ya o empatry any moon sensem mawura wokọ ayaresabia de di kan na doctor efi wo no o kan de na kire wo se no na hawo oye o se malaria inti ma malaria dro achai ono no mo yen so still o sa ko obi o ko obi nkwa ma mo jeje metu aha ye je woto wo de ka se de ahunti ni age wato wo yade bai ene sa mo kan no mo di nso sisi me so ya nka wo yade a hawa nkire wo pacho de na wonso wa musa because all right ibisa o mo se malaria still malaria into ko bia ya malaria na ka no mo se de ibisa de me si kan o mo hu bibi ete santino me mpe ba bi mfa okay wo ma ye check wo se wo osa ya check wo sa de ni bi da akwa check bi de wo ya ka de na kire wo yesi ni osa yesi woni osa osa ya de bone ba ko a ehu pa da bia Dr. Manko aba fidie so aya o kan ho asem eya mamu hu se ni din osei sebe o kan ni se ya obi se osa de se yade enyefo menua se osa chewa ho wan hwi ya be ka se sunsumu yade enso na ye osa na ye osa ene se wo osa na ote ho se ye de da oyam eda obo ano ana wachiri brami ni mu wachiri ekami mu na bramo ni mu
na wo tena say oh say osade hwe hwe ye be kakra be ka say ye huhum yade enti na me bu say awure say ne wo kire say bibi tumi hantan ni mu ene ade no enti na ma me bu sa osa asem we no okay mate ti say wo koye ne ye kan sa kire wa mate Dr. Mankwa na da awurade fie heba center no me di me nkomo yi aba simadu me ba wai ne picture before say hey wunie oh me de bachelor mo atiefo mo mam ne Dr. Mankwa ngasamra doga kwa ba ya ja kwa me pa cha na umpom a otweri ampo nyankopon tumfo na dum me ho ye pa ya de nyankopon ya se enenso osade acheyem bio kwasempa bo so me foforo dwale dikan Awurade fie heba center ho na ayaresa wo very good baby atokro da bia anso very good enti ena wie ye hia de faduro no fawura ye doctor akra wo de me da ase me de ma chief nyina ase good ene ahwefo nso ase da bia mesire nyankopon hira de ma wo ma omuma nsum de no ba ma manfo chechire wo se wo mla Awurade fie no na da bia anso no ma bi frɛ was mini adanse ma mani wuda bia me di adanse ni pa no ba bedamase ebe yi ma yese wa kire me kwampa me mfa so no kwasa ma akra transit da bia na ye kire kwan ebia na obi nso di na fidie na to Otec 1029 ya wotia Dr. Mankwa me ni ba bia kuma se krono busi road park ho na mbutu amedi medwuma enti se wutie mi a wo de ofoka na ukruma wo so bisi wo krono U10 so wo atwoma kwa amaro abang nanim usia na wakroso okroso abusa praja for ne se ope busi taxi station okho abuso mu se okwa Awurade fie omaka se ho na yare se wo mdu baba asumdue kwa so kira ye brada ye entrance kase ne de na ye ne wo mom wo haw chimato obi a anidaso nyina asa yade akurankro sankrofo no ene ye ne wo mahia me no mba bedi nkomoyi ko fie de ne pon abua ma obi a kankan wo mom wo aho kire mu wo mom wo haw mu turi fa wo haw no amane ni no fa bla Awurade fie kira ye brada entrance kase ma bi ba mo be 3 months ne nura no ba fie no se akurachia mecha no se en kwasam se ye ba won kansem na se bia kan akoye ho adwuma ma me de wo mo hu se nyankopon tumi ye adwuma wa pa sam kase ana ye kasa abon wo bi wonsa ne ho akire na obe ye adwuma ya iskan tra ne nsem man de na hu mu ka ne nanam na ya to na beduru no so wo se obia me ma me yo mpapo obia ye adwuma nyi bibia be so bia na age egu akure ko ya kwankire kakra be se 14 ko ye no nsu ye wie no nyankopon ahye ne wonu munya mo be o se ndem nso mbutuma yedu me nso matimi ato plasma bo me dem me nso me ko adwuma mpimi de bi ba fie me nso me yiri frame miura prekope because of say adwuma sem ntino kama wade nyina ya asai me ho tete pansamo yi ba ohia mom de ya wase ohia nim guase ohia na mo enwono nti akora na ya trasi na ye brada e trasi da bia me se e trade nyebo trade da bia me se ayese kokromotu ntimi san ho mopo nti o trade ampo nyankopon amam ti aduro ti ade aduro kranko ni obi wase mkono pala no mitini ko ni bi omom ti ayo mu ya ache san krofo na nem no mu kasai utiem na so ti ade bi obo wase mitiri mu hyehyeme obu wase mitiri mu dwaame wase mitiri mu am dududu ase bibi ni namu ase bibi pimpim mitiri mu mitini fa dwaame gagaga obu wase miti ade enti na abeso mani amani so yam wisi mani hu ade yi mehwa right na rombo bi atwa wo ho efoma ye metenten me na manam paja me nan me de me na pimpim ade mu sanfo no na me no mu kasai utie me ablawrade fie ba center ekina ye brada aduro me se wani aduro eno anom ho wo do mpade de gusu ade eno anom ho a amanfo baji bidi hu adanse na yeda bia na betra se betimi akan ade ba ko ho asem nti se ya amoso ankasa bia ya amo ya de edin enti utie na se ti ade bia ba so ama affect wani a okina bra wo de bra Awurade fie ba center me di number na itudwa wo de me sori afre me wo frɛ me nso a me kire okwan ni ya amo aba nti wo a wuti ya wo ya tie ni ye ti ade no akofa ni ade bia ba wo se mitini ba ya no me se enka ba manum me ntimi nkasa nipa ho nana me se so oba na behwe ani ntinifo na ewura anom ne akatachifo nana no mba ba gi sa aduru bia anum ka no wo ho ni ba akofo so na wo so am mfere
because yade de oton yade ananya no aduru nti nyanso ba nso be ton yade ho aduru ama amanfo nso tie bi no enti utem na sanum kan wo so tumika bla wrade fie ba center body word ankasa me so obi ba mo me de dokunu nsu na me kire na de am de ma ne kan ho ana ni nyina akoye honam kankan ankasa oba wrade fie a no ma na eburu adwene nti ase so enti utie me na se ofi se enka wo num a tumika bla obi wo se me da me hwa ankro mo obi wo so bo so no mu o preni mu ni nyina dukuro na etu ase obi wo se masunu nsu mo am dududu asa ketechire bi su wo masunu mu ase dede bi wo masunu ya me ya na sunu fitin su saafo ni nyina wo kena awurade ya adom ade tumika bla awurade fie ba center oba mfidie ho na bia mse mfidie ndi emfa nyi sika emu akire ya de ba ensa ya de ya fidie ntimi nkotwa waduru mfa ma me na mo waduru a afidie ni kire se ya de ni na me de ho waduru be dai ma ntu tie mi a wo kena bra no fa ya de ne bra ti ya de kora nkonfa bra me de number ni tudwa number ni 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 utie me uyo obi a utie me tie ne ye uye bema udi prostate cancer na aba oso obu wo sem de me da me sore ntentem obu wo so sem de Johnson me chem ansa na aba obu wo so wa ya sen so ayire tan na mpanifo friend Johnson ya ba wi ase nye ne Johnson ya no tweri ampo Nyankopon adom aduro ni bi wo awurade fie ba center me se ma bi anansa na ofro se akra Johnson ya ne di se Nyankopon adom me ba ye na obo aduro no pono ma me na me de koto ade mu nu anom ye no Johnson na me sore aduro na adwo me chima e ma no se ni nyina atue na me se aye mpompo ya na ahunu wo inside abopo yenso aduro no ba yenso obo no pono ye de ne kasa bebuo ye de twa ne mpoa na de ato ade mu anu ma na ofrem free UK da bi ofrem se wo de madam fu no ye na on frem so me de ofrefro bi se ho no baka se bia pen bi bo so da bi me de me nua no so ra frem because nya wa kenenka akwa mu pressure men nenka me masam kofom ko da bia utie na utie ya prostate cancer de rubber shema o ma ye ba ma biem o ene ye operation won sa ma ye ba ma biem ndu pa so me masam ni gina so de abra ready fie ba center brane ye mo bibiduro kroje ni mfantu ase ma obu won so ase ma ye mre won pam o de abra mu bu oduro ni bi wo ho oba ba ma no begina so den ama hu ntintin nyina so mo se yes apeja mo se ba ma duro ho dia ditwa no so bi wo ho na dede para bra ba gibi na bia be trasa na afa ni be ka no so account because ba ma de da bia na wontimi ni na yeti da bia already so na wontimi ni na ne ba ma so o de se ya de bi na aka ma so ate a bra ne apeja mo mawo e wo no kro kwa so aduro no ba wa na e be che no akwa akoye se bia ka ma fa dum na de ego dabi o ba already fi e ba sente ba mu no akwakoye enti wutie ne so ofise wo nam yade bi na ye be ma o ma nyina nam yade ne timi ka wo mu o ba bua ne de ntimi ba e cha bo so ana asena wo de ne pie sa fo no ba wura fie ba center mu maduru no matena bi so wo transfer so from doctor ade na ase pushi ban ema bim enti wutie ne so ofise wo wanya nam yade na ade ahye ho ama na che e bedu ba bo so wase nkukodwe nam ne ho o se ne ho ya ne hene obu o se asemo bi ni na mitrim emo bi ni na manim bebrebe wo de blawura fie ba center affect obi a aye na am na affect nani bo se nani na ye ko bo se na no nka mu aye white ni nyina aye sickness ana se gunuri ana chlamydia ana se nam yade ana ye se ni pakro no wo de sa afo no bra obu o so wase mema no ho tutu ntokuru e bia am se ye wo duru ado be ma na betum e du be ma tum bo se na mo na wo ni yigum ba je duro ni bi na me masam no enkosoro na gonori ana yade mu enam yade na ayewo no ya wa ya enkon ready fie ba center akrobu won so ande be na spiritual one obu okra woni sama bi na akoda obu okra na premier ni yade abon paw bo se ho na akwa akonya enabi enam yade bu wa wase baba so kwankro ready fie ba center me the number ni tudwa me sore afre me number na 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 utie me sa ya de mbo so ache ensa duam sankrofo no
be kan ho asema che watia tom oye ne ho due nya ye se pa da bia wa doctor bwampa se wa mani ada fom ama yese mi sumi timi hwe mabusua ama edin tutu mi ne magyae ba bia me bro da abontine ne to atwa doctor wasidanie utiem ne so onipa bi no monsa wa ye sadwiam ana se sigaleti bi ene wo twetwe na ampese obanum biem ana se wi bonsam taa ni bia kafra Mr. Muka so obi twi bia wo de bra wo ba aduro no so de opɛ wo de obu okra wo se first de ne ya wo aduro a mo nipa na mane emfa ma no ba na de nya ne de wo ka kye wan kan kye wo de ya na ba ya adwuma enti kyerɛ tenase wo de fa ne bra wo de sie bia wato adubɔni mu enum ntentan no fa ne bra awurade fie ba center ne entu ase mfiri wo kra ma no because de wo twa so a eba wo ani ye tu ase ama no ho atɔ no wo a wo tie me na wo tie me na so wo he nia bi na se ha wo wato moto bi na se wote so enkwe yade awurade fie ba center abaji aduro na ahonto onipa bi nso wona se obi se na adwene mu na ho ya tumni kabla awurade fie ba center e mo na aduro na ahonto no wo tie me ye koburo nyama o wo so to ade o to ayento pan ya ntɔ bla awurade fie ba center enuro ni akwankyerɛ wɔ hɔ ya mpusapusa nnuro bi ma anware mpusapusa bi ma adware abonse tumi ni ahoɔden yɛ dɛ ya adwuma because etumi obi dware na gya pie firi ni dem ye ka ni sɛ wakasa bi ye ka di agro da bi mpanimfo so pinche nsu a na sɛ kɔtɔ ɛbɔwa wo tie mi na sɛ onipa bi nso wɔ se sabio ne to na ɔde kɔkɔ agyanan no koko bi abesisi wa akra koko no misi da bi o miensa e odi besu akoto abi ne o kase bu efrem fristola na ba ko misi mi de mintim mon blof din sa amoro se de de ndie o misi no obebo to ne sa na ekobokokɔbo no ho sa na tutu ntokura tutu aho bebre wo sabi akɔ agya na aso no wo chima na kokɔbo na yi aba na o ya brebre na kokahye hɔ afa ne kuro ni nyina brebre ni pantimi de obe prinsa baba awurade fie ba sento twedi amponyankopɔn adom tumi na ho odintie wo na duro hɔ ye ma binum ba ma bi amo atena so na ade na bɔ hɔ a makɔkɔbo na aye kuro na yi ba no kokɔbo no ensa ankobium na emum se ya na se kokɔbo ankasa na se koko nka ho a na se koko kokɔbo nso ye be ma koko ahan ne ya kye wadu ade beto so no aka akɔhye ho because koko ndiye wo ma no yade e ba so a wo ma bebre koko betimi di ti ade abrɛw koko betimi di nkanka abrɛw koko betimi di eniyade abrɛw wo ma bebre nti e friend koko no koko de ba akusi wa bo so kana ma yedai etwa ho ahia se koko mu yade krankro bi na se ofise ama wokɔ agana so a na se wokɔ moja bebra obi didi won fancheme bra ready fie ba center ya mu waduro me kyerɛ onum ya na moja na twa na koko na esi won so ama waduro ma de aka so na awu na ho atɔ me di number ni tudwa me so na frɛ me number na 0241 09 39 39 15 15 0241 09 39 39 15 15 and 0549 20 66 33 o pressure abra diabetes abra o sa de na o kan ho asem no so obu na so yamu no so achi no o sa de o kan no kwasem ya de bone akoy bi se Tarford so wo so wa de bobo adum ni adan so bia na yade na yade ayewo na awrade fie so ya class a e yanhwehwemu nti wo yade bi wo so na se hunhumu dia men kasa nyi hunhumu because so yade na hunhumu dia tumi ka na bra na wa bra bonu mu ayede se na America no Elisha okoduro se oba ne se wura wa nim so wura no wode akafo ka no odi wuye esi ya ba se ye be fami mana kosi anan mo makoye adwuma ebi de ka oba betimi aba betua nse wo hunhumu asem bi abla fie ba sente entase ne emfa no mangu na kwam na wo tumi ni ahode ho mo sa ye brother e president den na me dan so ye special sitting na how de o tie how de bra o frɛ no ba na e fa awo asomdue kwa so mo bi di ase e wo rade di munti amen adofo sabre papa no wasore me bo number no ama obio obefre sisi ya onne Dr. Mankwa ena ebebɔ nkomo papa no betie o papa ne beje wo so papa ne beboa wo ama ade nyina nso aye kama ede amawo number ne ye 0241 09 3915 ena 020549 206633 unya fresa homa we ya Dr. Mankwa na nkasa beje so one obekasa de wonti asie bia no obekyirem enso ede amawo na na wiai mia menua baba ko oton bayere ewo asafudwom
asafo bayire fu mu ho udi de hadia na dodo na afro udi ankasa ne Khadija Hadia Khadija enawie a very good afternoon to you mechia opa wate woni makonta Nyankopon hyira mo Nyankopon nya okese na Hadia untutu adamo enso emfensie Khadija, God bless you. Sana mia minua ba Jacinta Bonsu Roma ni abaya o maame ne mia nso me maame e na adwo amankwa maame adwo amankwa me te won ka che ya afro ba kakra na Jacinta Bonsu mechia o ne me ofa ase num nyina no mechia mo arofo mo ada me buru me twa me ho aba Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebeye woni padua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomudin hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pefie ha. She, oye, Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband. And the one so we Hepa Plus wife. Na abwa no. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejwede nkra so ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kade wom bia kire me. Oh, na ade be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh, me. Ade minim. De me sie wo ane say. Makoto Dawu 3 sister capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na ukrai. Me ma Dawu 3 sister capsules. Empa me ho da ayem sisi mu adwuma na tumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawud fo ya na ye Dawud ointment yi. Wo mo na ye se nansan ya na wo complain waposo usisi eni ade yi ebi na me de twitwi ya utisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules na ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom ye nu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bibia ni afre 0244886437 and 02016871717 FDA age adwadie nkratoyi atum obi benya wa na free yade ena apomuden so yansire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdia go future life smart food aduane mu me potinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos aye future life smart food bebo afeidie aya busuan chemfa multabella sogum wom enti irregularity sugar level no san ya adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya esichire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa ekwagyim mumpe high protein no binto obabia opese ne yafunu ya flat no wunya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ya ba omayimu encrine wani Ghana Telecom University ni your opposite Kumase woben sofoline alignment ena tema ubenya biato Evergreen Supermarket fre 0246010150 0242878090 future life smart food about that ho ban me ma sisi me pao na me papa nso uso ni ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye do mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic anka ba yen si yie pa me kam kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho adura ye mfa nsa wo yare fast kra oh wada
Na adron kitinkiti bia se wota free ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ye detox etwi fifiri ni peduani mu ama wo ho to free sese yen fa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma bin dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so ho a wo be hu Faith Homeopathic Clinic signboard say si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra Debia Sanopo Awio Anumero mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama wotimi enti wo pese o kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die ibi nanso ankwesiaga ba akokra de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomo a na tu ye o emfiduduo nie minya wo ha bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no ha bia beba obo ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say owo mfidi kama wo de yatuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojo da aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojo da aban heye mi koho sisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244 299520 and 0266 432210 so wa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Adipawre ni kom hade wonkwa na wonim adepa no piao unim entwam me di product fufuo bi aba se wonya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa simple plus so wo phone accessories be to say batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia so wonya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Samikan se krom hadie woni ade pahene no se me mochi akwantam na me ho preme kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die nimhwe afei kejetia ye ne G2 edie nimhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus eno ne papa Wofana se breko sisika ode money free broche nyina ode fa seche dumasi rural bank ehɔ na megye me Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank wɔmote bank in 1980 wɔmo adwuma penti wɔmo atre wɔmo nkwaba mu wɔmo anya branches maako enwɔtwe ɛna wɔmo anya ɛyɛ 3 mobilization centers ensoso aka ɛho Jumedia banks edibia no seche dumasi rural bank wɔmo di mu akotene eyie na wɔmo nyuma pa wɔmo eyie no ebi enie wɔmo gusu airton shells no na share bia yɛ 10 pesos wɔmo yɛ current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Wamo AAB, Omo Akache. Saudi Sikato Sechadumas Royal Bank, branch Bia, Ubetime, Omo branch Bia. Oh, sir, and you mentioned me, Yabosi, I'm the veteran of Jumu, na Kwambe, and Mefos, and Sabekebi. Omoma salary workers loan, public and private Nina, commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans, Nanodia Yadeba, Abaya Juma, Omojo Makatia, Efa controller and accountant general. Such a Dumasi Rural Bank, many a Jomashi and Hopa. Nemo Mocha Kwanway. Omo headquarters no was such a Dumasi, Omo Bay Ejano. Ejans Omo main station, Omo Bay GP, RTU Abrosano. Kumasi Kenya say Omani Matadis Asafono and Edin Shenimu. Angraga Onion Market no, Omo Bay no Pepe, Abuabo, Omo Aswanse Kwan Suha. Post office no Echipe. Tafo
Abuafo omo club 600 Dr. Amuzu Johnson omo bompata omo ben Boss FM ewo Edum Kumasi enyina so omo nursing training college no na edi enhwe animu Asante Mampon municipal adidwai omo ben health center no chechire afija kwabre omo ben police station no enu nti say afrefra 05016827737 ana 05016179224 such Dumasu Rural Bank PLC, the bank with the vision. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay, out of 4, yada must say. Yakoya yaba, aha ye 102.9. Aha, eye Otec. Asem Beba Dabi jumedi yenu wasugusu enewi ya wutie, enewi ya heye. Na enewi ya awudedie munchi ankomao, ye freo Ellen Opon Bempoma. Ellen Opon Bempoma usua wade ewo Amstead o level 400. Na wankasa wo maame ama se wabunsu ya wo yedwadi ni wa de hyeman se ton bags se neye wawodai obapa osre nyankopon ni nhira na ho bambo ene ni nyinkyere na akwasi champon ya wo Italy se na awie o ma wawoda pa esre nkwa ho san so edemaw. Happy birthday to you Ellen, God bless you. Na awie sanko moy hunti ye ba be frɛ akwasi keja ohyew ewo saasem we ho na awie Volta Real Limited for yankopon nhira mo nyamo kese anuanom ne adofo amutie mie ensuo eye nkwa na emom ensu papa ena se wunya bi na se wonom a ebua nipadua enye so te dase abrawa bia na wo ma akra so adani a mihia nsuo wo mefie mihia nsuo wo madwumam mihia nsuo anti no akofa nkwa nchefu ebi no no akotu nsu fon de amawo afi wo behwe na nsuo atwe ba nyina fi nko ani o madedam wo benom de beye wade no na yade na atie dura wo ne wabusua enti ade nti na da ne da meka Volta Real Limited ho asem kire wi da mi gina don yi ho a me bodon nti wasonte Volta Real Limited enuanom omu nenim nsuo tu ena wi ye kasa sa kwanya na ba ma so ofie ho utu nsuo a you think of drinking water, think of Volta Dre omu nenim nsuo tu wadwuma mu ho opese utu nsuo won pata mu ho utu dia che hukro ana wo man ana wutu dia ye adwuma ensu adwuma ibi se bia wo de yesa che water ibi ana bottle water wo ma betumi adwa asase ni mu adwa aboom akwa asase na yase atwinsu kroje de amawo eye Volta Real Limited anuanom sa nkwanchenfo ebi nso abetu na problem o hawa ba ho a wo de be fa yen ye besiesie me kama ene de amawo wo be kumase ahodwo da abanya ye main office ne wo ho sunyan tachimai ene do ma nyina so ye won krabata wo ho ye number eye 0244 299520 ena 0266 43 2210 unya fresh ahoma we sisi ye ya Volta Real Limited for ebeje so ye no be kasa de wonti ase no ye be kire mu so de amawo na awie Asasu Herbal Center onom na akwa kofa kubi herbal powder ediaba ene wa wutie me na wo ye bema na sebe o mema sem enwie peye no minue tu hufu se wotena ho adako de beje so ene so oyere befu achi wamfa wachi a de obeye ni so obejao mempese saade ye bibesinti ena me kamfo ede amaw se wonua dasani kope Asasu Herbal Center won mu kubi herbal powder ibi na wunyenye kubi herbal powder ibi a case close onye wa se ye ka sei obema ne mu aye mremre o ya atwetwema me nko a ne wo so enya de pa wo de no akwa se ire se ya na abao mafiunti a oboa wo yade nyoma nkoye me ka se wo de na twe akohyem afo ye kete enya de pa wakonya match bi wamini upese oba nani gye se be ye obeka wo ho wate ase me pa che onkotonko ofo ni die bi
enu nsunsu aso boni wechire na kubi herbal powder no de eno ne papa no organic pure herbal na se wunya bi na se kube nsuo na obenya o se koko bi na wudi o se nsuo de na obenya o na wo de wo sabigum na wo ye ni se tea no kube nsuo afafra na wo de kanum nanom na wo num hwia ubehu se power be power. Power is understanding. Power is getting there. Power is making the heavyweight feel good. The American what you say, could be herbal powder. Ejetuato. Papa wa yes adro yi wa yesofo. Na wo se watena se hunu se sa de ni gu awade. Oba ni ntumi nka. Ada na uja awade osibusa be ma no. Bema ni nso ntumi nka na hye ne ho enti no aye sa kubi herbal powder we di abado eyadura odoma nkoma di adom no enti sa oba Otec FM ya akra no a ubenya kubi herbal powder bi bra wa hwehwe Asem Beba Dabi before sa wo kopo sa herbal wo murom Methodist main gate no opposite wo ubenya bi ato wo ko misi herbal ne blessed record wo murom wo ko fa ata drugstore e wo abu akwa Kofodua station ho ba bi adavi to aduane no a ubenya bi ato afi wo fa ata drugstore ba ko anu nso wo mfensi adankwa ame ebe roma asore no ubenya bi ato ena wo ko fodwo heba ye no nso wa asante be kwa nso a kubi heba pa dai ubenya bi ato onua dasani sa wo pese wo ne Dr. Asam ankasa kasa ne no mana me de ma no enkyire mu bi ehia no frɛ no papa we nso osan waduro enti wo yade bi edaw so a wo de anante a no ye ma no me pa akyɛw frɛ papa yi na wonfa na duro nkan se bi ye nemu yade brafo a wako a enko wodi ye sikyire yade stroke yade na adwodwo de wato ho ana wanya hernia wo kidney problem aba ho ana sese ye kasai kokoram yade cancer ene how ana prostate no wanya hawum papa ne no manie frese ya 0243 50 5775 0243 50 5775 and 0244 166602 afe 0271 33 7364 unya fresa mawiya papa Samuel beje so obeboawo ama bibia nso ayekama adofo yenkwa ahoma ne so e momfra o hye mame na yene no enkasa wo sa asemwe ho because mahunu se on numerous occasions ena nasemwe ho yato nsa e de afre no afidie so wadum no hey osho abaya mami musa o sa asemwe na menti bibia se ebra oba no ebe ye o sa wo be ma ne dem ho no efri sa abre no ko so ane be ma ne hwembra pacho debi sa da na mujaye no frame phone so ne mi di nkombo enye nkomo die na meka nam say empna trade the lie wom se what lie na say efri bra oba ne be hwehwe wasum wo be ma ne dem ho no moko so aye lie debi but am ni di nkombo wamfa ne ho anka obi wo ye sure ampa wo ye sure ampa mi hu sa ne de be ni na anya hwe oni ne tena che be pa chan mo tena di say bitimenya be CCS beyen fiensia enti fiensia ni nyina wa hu so wo yere we ni pa boni ni akasa yam say wo wa hu se wo yere minim ne da wa hu ya se woni ne ntamte no ne sa ko kabum me hu enti bra ohia wo no ne ntamate yam sa enti hu ne da odu be twa square di kosiesie ne ntamasema na ya sa woni na ko kabum na pe wo yira wo di yale beto bi so. Okay. Anya hwe kura no. Jata betu anamo e wo sa asemi ho because am aware say konfoba na wo wa asemi we mu ne kura no wa frɛ no ba konfoba o de wo hu hia me wa asemi we mu sese ye ya ye ka sei. De ne hu hia me sese ye a wo sa asemi we mu eye o hyew. Because me say o ye konfo na ubie wa no ka kyerɛ me sɛ wabodua mi hu konfo ye no eyie because me pa che omi awano ubenya asemo na court apon konfo modua untire mu a wo de maja taba no konfo e matie bi
nanso konfo modua konfo omodua enti se wo ho na yampa se sebe owura ne yiri enam owura yi so amana akoye se owura we bibia wo de emfa ne se owura we yawu owu a owura bena ya oti krofrom nya odin na beda owura manu sisum na so owura we wu so abaya we woni obiri ni kru kwatwe mpna de wohu ya ohu ne kan wa hunu kaye nkyiremu no ti de obeka ne se no obo ge ni dua no oku ge no abaya we na odin da so enti se asem bi ba ebi wo kra na wonye hwe empre wo ho nkoje sa fans ne ma ho se maye wabre bia wa wani tua sa wonye hwe enye obibi na eye bibi nanso the moment a obeje sa fans ne dia ma ho pe asamasi ma bibi nsi ubehu se wa wudin ene yebebo na wowura yi a wo wabeda ma mienu ntam na sa asem wi yaba awura yi wa ne wo betwe mpena no na woni sa hawe wa wo yire according to munsam a mo kana akoye saade we die tie awura ya yenyi sa awura we mu oba woni na twempena mfie nsia anya hwe kura no sebe uni ni hia na anya hwe kura no setase ahodo wo yiyi bi ma ho enti sa ba we na waba wo dem na wo yira ba be hwehwe na sum sebe ye jani mu se wonkonku ana ohu se ne tie sa asemba asemo e den no se patafo e den anhia sa asem no a ya na ne ke hu okay jata batna se na fe briefi etiefo eni abedwafo nyina se wadi nkan ene akwasi kaja ohyew akasa say ye ka say on record etiefo wadum ne phone no wa friend more than 5 times o me amanim sisi ya kwasi kaja ohyew ne phone no adum empredodo say eno owura no afre no pese nka yenhia wo fitie mu a wa ma ka kire etiefo na etiefo nti ansa empremier no na ene ka ho miensa mu arrange ebre ne to me fan say na ade chiabra na ade chiabra na mu twetwe na wotwe okay abaya no ni before ene ne after na won ko hia o hyew ene wo ko hia wo hyew wieye ne hawa awanya bra Facebook ni YouTube ne so na bra behwe ye de mfonyini no akoto osisi ya oba Facebook ne so ana YouTube ne so na wo hwehwe Otec 1029 FM Otec 1029 FM any before nie ewura wo na ada so yi wachai onie wachai sa wote wona hu sa mfonyini na hwe ho sisi ya ne til say ya na emi ya na ya ti adwen be na ye about trim so hu mfonyini we na hwe ho sisi ya adwen be na ya ne about trim eya me ya nti adwen ba mi trim ni se bi ni dua bi bo a ka me bo hyew ni bi ni nyina yakọ mo dua da no mo di san ensem we chese obi ahia wa ka kire o se wa bodamda obi ahia on ka sa mon fan fo yini nto so describe my betnase e oba de na be describe ababa wa ni before no describe fama me oba akoko obi o etiefo kokokokokokoko we nya ei toma me ni bia we nya housing change ni bia we original kokko empo o say ye hye ya o hye ye kura na utumi ehu kokko no sisi ya kura wo oba akra trechema memre wa no yo mu amuntimi ma Facebook na YouTube no so mubetimi so dia muntumrika na monkohwe senia enipa ahyase ne na wieye etimi ekohwewie akra awura ya sabre me huni se wadamfo ne suwe eye awura bi a woye kokko na woye krokrowa ne krokrowa ne nye enketewa pa ne bia so hu no woye ho ne ho
wɔyɛ hɔ ne hɔ ɛna wɔyɛ kɔkɔɔ kama ne bia bosi wɔwɔ afono kama na no n'anim dadwa afei ne mu nsuso edu afei wohwɛ a bibia wɔwɔ bi na ahoɔfɛ deɛ memani so deɛ ɛyɛ ka ahoɔfa a wɔka ho memi sɛ yɛ mele mu paa sɛ mele mu so wahyɛ ne nso a mele mu sɛ ya me deɛ menhyɛ hwee nso me yi me dance me nhyɛ hwee nso yo mate so me deɛ no wahyɛ ne nso me deɛ na wo de me sa me pɛ wo wo duru me deɛ so a no yi me ama so no na awura no ba bia bɔ ma kama na ogina hɔ no na ogina ka bi ho ɛna wɔde ne nsa na to so saa ɛna wɔhyɛ na hwehwɛ niwa ɛna ogina hɔ a wɔde atwa picture otu hu sɛ saa awura wei mɛma ɔmo pɛ yira ware ma akomako eduhyia no a emu bɛɛ sɛ ensia deɛ ɔmo bɛsi awura yi pɛ sɛ nyame hyɛ da bɔ no a deɛ nan kɛse sɛ nyame bɔ no a na ɔbɔ no a ogya na sisie yi no sisie ni deɛ ne so ate ba ne so ate kura n'anim dua fɛ ne deɛ akura enkoye ɛda so ho na emom ɛsɛ ohwɛ mfoni no ahwɛ wei di a ayɛ ne so ate pa ne so ate ama body no ahyɛ ase a kyɛ sɛ ehwinhwan ɛsɛ ne konka no ha ase eyi ne ho a na n'anim dua ne n'anim ma ne deɛ sɛ deɛ ne fɛteɛ ne deɛ obi a obɛhyia awura bia bɛhunu sampa sɛ nyɛ yadeɛ ana tibia bi a wakomu a ka na ne ho fɛ pa mo meda ase bro afei krache na wadum ne phone no ɛdeɛ nkɔmmɔ na woni ni diiɛ mo nhyehyɛ ya mo yɛyɛ na ɛtisɛnti a aba ne sei jataba yura na medase ma yɛnkyɛ tifo na yɛ ma ma kwaba mra Asem Beba Dabi so no kre already Asem Beda yɛ no ko ba bi bebre ti yɛ twentwɛn so akakra sɛ ɛhɔ no betumi awie na mu na mpanifo no ma yɛ kwan sɛ yɛnto aso nti yɛ fa phone frɛ akwasi keja ema ono nso di nkyiremu bia ese fata ede mai ema ye se dabi nam ne so ana abaya yi kɔ saa wo hawe mu nti o ma yin hia ne yin nyina yin hu kwampa e be fa so ade asomdwe beba nti ye ho ana oje tum se ni nice kwan so koye adwuma bi nti e ma na wotwe obeba nti ye to awura ye ni mo no nso ne ne ma me kofie na wotwe ne so ye no eduru ye friend no ye se wo de ye wasre necessary woba nenso so bibi fufuro bo mu nti yemfa nhye ne the following day a ono so obeba ana e ma awura iko eduru ho no wa ama afa ye friend sa no onfa enwu ne se eye ni da ho ba ne nkyire mu a wode ma yen efa awura yi mpratwe mu ana ne wo mu ne se eno kra we hia awura yi o ma ne ti ase se owo yire oso oka kire awura no oka kire awura ne se wo yire awura ne ka se no nim se wo yire ne ho no enukre bi ankoso to aso ohun se wo yire na chi ni nyina no ne nete na awura yi kokoye ne bone we ne kobo onidua hwan ne kobo odua ye lady ya one ye ne wo hai ekobo hwan dua ekobo no ne yire ni dua se ne yire aye de denti no no kobo ne yire dua okay to aso nti okobo onidua no ana ne yire no koja obi na ne yire ne adamfo bi konfu ba ya yempese bebo ne din ho okɔ no ho ana konfu ba ne ko hu ne se ne yade a wo yade no enye yade keke na emum eyiduabɔ ena obi abɔ no na o se o akonfu aba no ebi nka no kre ndi on de ne yade no yade na oba afie no sa ayi ne yire ne kɔ ho biem ana o se na wo ka asɛm bi afi no obeti mu ye na o ka asɛm kro na akire ne se eyiduabɔ na o se onyi ni a baabi a yade no efiri ba no obeyi yade na akɔ ho ana mo to ho ne ma no mo ye ho ade na ode ne ho jaaye nti oyi yade ne kɔ ho nti anche eno hu se ne obaya a one ne twempena no so yare se de na ne yare na ho na obeka kire ne se ne yere akoye sei nti eyeduabɔ ne yere no kɔ ye no mo se eduabɔ nto ma dane de kɔ enipa na obodua no so nti ema awura yi kɔsaman se ya na boy ne ka kire o boy ne kan ye ema awura no kɔsaman no ɛwɔ ahemfie ema mo to mo nsa frɛ no mo ne yere ne nyina baaye ema waka se konfo na bonidua mo mkofa konfo no nso baaye na konfo ni beduru ye no omo bedi na tem wone na busua di
konfo na tem na konfo ne say wam ya gu nanim ase ne ya giniska ani kwan se wotua de ono na eye no saa de no ono so de akogya na bosom te na bosom ene ne ewura yi di enti ɛhɔ no na ɔse ɛsɛ ewura yi ba fo ma ɔmo kɔ konfo ba no hɔ kɔpa ne kyɛw senka onye nanka onsansane de ɛsɛ sɛ wɔyɛ na ewura yi de no ewura yi ama asa ɔmo ante ɔmo ho ase wampene sɛ ɔmo nkɔ na ɔse ne sɔfo maame bi ɛse ɛnyɛ nokorɛ enti wɔnkɔ enti ɛnam ka ɔmo bɔ konfo ne yaw na konfo ne se onkuno na ɔno na ɛyɛ ne saa akwasi kagya num asɛm ni o ɔse konfo ne se ɔna ɛyɛ ne saa na mmom ɔmpɛ sɛ obɛkuno onkuno na ɔno na ɛyɛ ne saa enti sɛ awurai bɛba fam ama wapa kyɛw de a ɔmpa hwan kyɛw nkɔpa konfo ba ne kyɛw wɔ atem didi ɔmo didi no ɔne na busua didi no ɛpa ne kyɛw de a ɛyɛ dwatoa na ɔmo de kɔma na osusu sɛ bibi saa bɛkum ne sɛ okay sɛ awurai wu a din ne da so abusua ne bɛtwe na gyina baabi ɔsɛ sɛ ɔmo gyina nti sɛ wɔnim a deɛ ɛsɛ sɛ yɛyɛ na ɔba bi ne yɛtumi boa ma asomdwe ba no ɛne sɛ ɔbɛba ne nyinaa yɛne awurai atena ase sɛ te saa yɛne yɛbɛdi animu na yɛakɔ konfo ba no hɔ na yɛakɔpa ne kyɛw na deɛ ɔayɛ no wɔn verse mfiri hɔ na yɛmmoa na asomdwe mmra ɛna ɔsɛ okay ɛne ɛsɛ saa ne yɛaka ne deɛ a ɔbɛba wɔyɛ adwuma wɔ ayi na nakwasi adwuma ɛlɛm no hɔ ya ɔwɔ yɛn nkyɛn ha yɛ ɔbɛba na yɛn nyinaa yɛatena ase nti na wɔse wakye na tum wɔde na kɔ nanabu abasa hɔ wɔde na kɔ manhyia ayi ɔhema hɔ ɔmo saa nanabu abasa hɔ no ɔmo to dwan ɔmo se yɛduabɔ ɔmo to dwan ama ɔmo kɔ tachiman ɛkɔ daneyɛ bosomi yɛ ni still ewurai si deɛ ɛyɛ naa na ɛyɛ ne deɛ a wosi dua wɔ hɔ na se adane a edua no ɛyɛ deɛ ɛyɛ adwuma bi nti sɛ ɛyɛ duabɔ ampa a nkɛ no deɛ nkɛ firi hɔ na onim deɛ ewurai yi gye firi ne hɔ pɔte ankasa baabi a wɔde ne kɔm yɛ kye no na meka kyerɛ ne sɛ wɔsi police station na wɔn yɛ kye ne deɛ na wɔde ne ka asɛm apie firi bɛrima na num sɛ mebɛbɔ ne dua ti mi hu sɛ duabɔ wɔ ɔne ne yere nano according to the ewurai yi kan bi ɛna me sɛ wo bɛbɔ dua na ɔsɛ sɛdeɛ ɔka no ɛnyɛ nokorɛ ɛna me sɛ nti mo bobɔ dua wɔ fie na n'adwene ba no ɔsɛ da bi wɔde ɛyɛ bufuo na mede kaayɛ nti mɛba ne yɛyɛ na ɛsisi ehyia Wednesday no Thursday nti ne Friday no ɔsasrɛ yɛ a ɛno nso a wama ɛnɛ ɛmɛyɛ de asɛm no aba afidie so nti yɛne ne da ho sɛ yɛdi nkɔmmɔ no ɛnɛ yɛafrɛ no ɔmfa yɛdi nkɔmmɔ no nti na ama no adum ne fon no nti deɛ ɔno no kaayɛ ɛna ana yɛde ato mu animi mate bro awura wo se saa kɔmfokuro yi a wɔka yi makɔ ne hɔ akɔ bɔka ɛna still a woda so te yɛ yi bra wanim makɔ bɔka bɛrima ne sɛ mo nkɔ hɔ yakɔ bɔka 89 million ɛwɔ kɔmfokuro yi hɔ ama yɛkɔ tachiman no odwan na yɛtɔɛ no dane bu abasa ɛna tɔma ayɛ sɛ ɔpɛme nkwanti ɛsɛ ama yɛ ka ɛsɛ yɛmfa nkɔ yɛkɔ na tachiman kɔmfɔ no sɛ ɔbaa no ne kuram etu ɔmfa ɔbaa no mmra ne na busua panyini ɛmmra ne yɛhwɛ nya deɛ ɛsɛ sɛ yɛyɛ ne ɔbaa no gye mu na odwan ne deɛ wɔkye ne dadua na wɔgye yɛ opie firi na bu abasa wɔkɔ a ɔka kyɛm sɛ adai yɛsɛ ɔna ɛbɛhwɛ me ana bɛrima no dabla ma bodam fa me kyɛ sɛ ɔkeka nsɛm na opie kɔɔyɛ o nua mɛma me ni nua mɛma ntina me de aba no sɛ nyɛ sɛ mo na maso mama me a polisifoɔ no kasa me miɛnsa nkye no ɔbaa ne ba ne yɛ gyaa no polisifoɔ no nyina yɛ ɔma hi eti mo moa me ɛno ntina maba onni dua bɛrima daabi sɛ me nim duabɔ a onni nua bɛrima nye duabɔ asɛm nana bu abasa nana nyankopɔn hyira wo wakyerɛ sɛ woyɛ kanini nyankopɔn hyira wo ɛnɛ wa wotie bia ka kyerɛ nana bu abasa sɛ nana Krobea wo Otec FM asɛ nyankopɔn hyira no nyankopɔn hyira no enti bɛrima na no asɛm nie jataba na no asɛm nie na nɛ awura yi kyerɛ sɛ ɛno anwummerɛ sɛ ne nua ba bɛdi na tɛm no ɛwɔ fie hɔ no sɛ busua ni nyinaa ana aka abo mo omo ye nisa okay matie bro meda se
ene onso winchiremu a odi ama me na wiye na wiye ya Bolivia Enterprise for a modi Future Life Smart Foods waba aduane we aduane a ahodinuro ahyebu matonjom enti onuada sane a wutie mie vitamins ni minerals aduonum yensa ne womu amino acids edum kono omega 3 inulin selenium energy protein fiber ahyebu matonjom yade yade yeka ene se be kire wo yade mu kire ye yemma waduane ye duru na di ne nyankwa wate kumasi sofola alignment ye ne multi home ne di animhwe ye number ne ye 0246 0150 ena 0242 878090 awiai ahomka hit patch ababedwa uniada sania wutie mie yesi 2025 and beyond ye mpese wo yaw bia beba onipadua mu bio enti yakofa ahomka hit patch idi aba sa wodi nsuo miemia ho ye de anwe bow ye de bi twu ye de toa ne de miemia ye wu bro wonse buom na wayase nyina twu nyasam ketwa wu enu nti ni yakofa ahomka hit patch ye de aba se baabi a yaw ya no tetare ho ube feel heat no ube se heat ne bow ebo wu nyina no na etwe yaw ni feel ni padua ni mu ebe twe yaw na pie ama woni padua na nyane ho enti Bragenai pharmacy wo patase Afadio pharmacy wo Bantama Costa pharmacy wo Edumpampaso Fredimens ne Lansa wo Keu Endom pharmacy wo Jeso PF wo Tafo se wa heba wa Asante Mampo ho nyina no ubenya ahomka hit patch ni bi na wato ya number ye 0248 509003 ena 0536 645334 ene de fearsome 3 eye Hepa Plus Pavi Plasmos na se nwomi ensa meken adofo eye abedom Ghana wo enya asem ketwa se ye amene wo ka sei se wodwene onipadua na hoden ho de a eya ma Hepa Plus Pavi Plasmos enso mramu bi aduro yi se wunya bi na se wononom a se yesuro kunodua yade yi bi eye mojabroso eye sichire yade waye kese abroso srade adore wontiri ni mu se tafodunie watenka yira ana sebe ompaso gro ne kofom infections bi tete wa dwene ni padua na hoden ho na ye Hepa Plus Pavi Plasmos ena wode dwen ho se enu mi ense nyina ye obi ansuo ye obi anso to paye onue nom de wo pe de wo benom no ebeye wo ni padua di mu nso atwuma Fred Dr. Ben baby eto nu obi akwa abenya bi ne number ne ye 0542 77 8572 ena 059 1367898 we are Simple Plus phone and accessories Simple Plus phone accessories and so a branda they say a buy no home enuanom sene amanfo edi enuoma hu dance nya asebwa wutie mi se wuhia phone accessory nkoa de a me kanfo brand ba ko pe ne de mawo eno ne Simple Plus me amete hei maso ahwe na medi hu dance yese Simple Plus nyoma ye enti wutie mi se wo pe charger se ye Samsung charger say ye iPhone charger say ye Android phone bia na yam kura na wo pe ne charger ye kama unim say o charger wo use say nya phone no ne de ye papa ya Simple Plus de bi na abenya papa na free ho na ko use abolo we for de ngofu ye o mu pie de bi nom ne ade a ese wo battery no na ese wo screen ebe pai no da ko pe na phone na condemn enti na me come for Simple Plus charger ede mauno sa woto Simple Plus batteries a ne hoden Simple Plus power bank eye papa ne hands free ne earpiece bluetooth earpiece ne neck bluetooth ene ne headset unya Simple Plus de bia wawie wanya value for money your phone covers your iPad any protectors ahodo I mean phone accessory bia we here bia no Simple Plus de na dwen ho eno na ye enti mo amo pa de papa etu aton amo manfo no mo metu Simple Plus de ni bi eno na ye papa ena mo amo pe ne nkronkum nso ato no eye atufo nsa no ebo ne da fom ne san ye papa obebe kumase ade hyeman ye ne Dr. Caesar so ye no ne di animhwe ena wo ba kejetia ugina kejetia Dubai getu animu ho a edane a abrosane ani getu ni di animhwe no opposite kejetia Dubai getu no Simple Plus aso ye first floor wem
na beto ne oma papa free ha ye number nie 0244 590374 and 0241 709636 and we me say onyame wo ho yeah onyame wo ho nti ade nyina tumi dibu anipa na wie yie e de amaw onyame wo ho heba yen ne de basa nupa no abadwa so da bia me ka kire wo say ye wo basa heba capsules eno no dodo na bone nsamra ne say wa ma sumdua bafie ene ye wo basa heba ointment me de me bone nsamra ne say aba tankupa na emom de dodo na aka eni se beye ni nyina de amaw enti na wi awutie mi Dr. Basawa ha sa na me frɛ no na yiri di ato nkyɛn papa Basa akwa bebru ye nuana na Krobea me pa cho na umpomu me mpomu ye pa ye de Nyankopɔn ya se na wie yi enam wo so na basanku a me frɛ na ba tanku sɛbe nya bibia nti na mfrɛ na ba tanku ye de aye ama me di mani ehunu nti na me frɛ na ba tanku kyerɛ sɛ abata ne yusu basanku yi bi no wo ma hu ni chimato sebe enku yi ye papapa na ye no hia se yia ne ye pesa wotu ye ngidiem e ma amanfo hunu adwuma basa heba capsules ene ointment no ebo na Krobea mendas medical mechia woni watiefo no abadwafo nyina ya jusu ebru basa capsules oso ma sumdua befie basa ointment oso ebeye ni nyina ma nene ne mo ba sha se atwetwe nkomo ne de free basa ointment no basa ointment osebe ni nyina ma na Krobea dance edika de we de mu gate ya no ya wow gara mi di bi ja na oton Cynthia dana mi do salon na wo Otec Gate FM ya no okay oton bi Cynthia oton bi te obi ba Otec ya no ope bi o de gate na no salon na wo no ohunu Cynthia obenya bi ato okay na dana mi de adro ni ma na sister bi wo na atwifare aye ne na ho ti opagya nti ayi na hye no na tade si fom twan nti opagya no se doctor me pa cho nku ma todro bia na nku ebe de ebetima sanam so nti na bi da me kan me di ma Cynthia so we na Cynthia fanya dance di wow last week me ba me kono na Cynthia gina me o se doctor sister ne na no o so de do no ma no 2 weeks pepepepe wow ni nyina komate se wo se onhunu de nku no isiti wow nti obi epe bi no de oduru ha o musa Cynthia o de dance ne be de amanfo frɛ e de dance ne ba na bia ye ka wonim se bia obi na aka wadie o take gate na ya enti basa ointment no obe ni nyina ma no ase no good eniema eye edoso sure na de bia de na me kan se ama na Krobea wato ni about enku no de bia me ka akola ntimi enkasa enti akola ni isua yese kwam de no na wo twe aduane ma no obedidi na free out so so na oyare enti wo di oba mesra so onyim na okwa wo ya to basa ointment to bag akola ne to nga fa ye nku fasra no wo de sra na asabra nye no wo de sra na asram nye no pampas rashes enye no afenso bibi ti say yare friend in toast ebi nye no good na maame no so awato nku na wo de kɔ no bia na wo kɔ no na sabi oba no so ne atewase yetiwase na beduru fi afa nkunu dobra sawa watina hunsuo so ayi de wa wi de dobra sawa fatalo so eni na otwekura ekuro ni bi powerful ebi so oba no na wantima anwo ne aye surgery aye operation doctor for na ye ombibi awie no wo de omo wa sawa ne free so na wa de fa nkunu fa so no pa awie ne anwumre ekuro no ebewu good obi wa ne aye na operation dada na sa oba bi frɛ mo so doctor 10 years na ye operation da bia ne emu ye me hene mitimi titi so ane so na de awro oso nti watrasa na obuka na atoso ba odi basan fefa so ni nyina ede ekọ etimi sra ho basan dance e ba ono na ensa ye friend nsa bia efiri wona so ebesi wona so kosi utum kakarere ya adue bia ne kon ya pa nti sa kola kakarere on so amsro pe basa ointment unity no menwerim wo unity no afasra sremu ni tinwi ni funu asa yi no wo de sra wo bo se white na be connect ngiti bi wo menkasa ko fine nku fasra no e pa cha se ya make say oba ho ayehyehyehye a be basa ointment ne fasra no akora ne fasra no oba fa bi fifa no da bia na meka say e ma no a omuni made 40 no so oba ko school no oba obeduru fia ma me ne to be ma oba ne fa opansi ni ho na akwahwe na ne pansi na to aye facha
fa enkunu bi fefa no good me so ya woni pa ni bi ho a man panifo ni bo wa na pampan wo mo ho obi wa na nufu ase pampan wo titru ye nua no mema no na ba bi asem bi waka kire me nesre wo so wa hu na abrante bi a wo hu no wo pe no wo do no wo do abrante ni papa wo hu na wono mo na abrante ni ko fie no owro no ne ma bi a wo hu ye no pampan wo te ye no wampe enti ya kan ho asema no ba hospital me ne ba ma bi tu amepe no na mo owro no ho a pampan amete no mempe edimi so me kasa so pese say nim gase ne beto a be ma to oba tobi fama okunu be ma no tobi o de say wadwara wie no pagawai no mienu no ontowe no mienu ko so fa fase o de ontimi fa nsram fa mpie awia kora no a enwumre na wo beda no fasra good wudi nkono sra obodi no ba bia wo na pampan bia wo bia be firi ho me sra obi wa ya kasa na ne nantira papai ne nantira no efa bashit ediko fashion ebeko onantra papa na be yim na ko da yare a da bia na me ka ho asema ensa yare a me ka ho asem pa no e oseye oseye ni pa bi wa gba so no anhwe ya obeka se yato wodu eno no wode ya ni nyina abeko na nsen ya medhelp next oba ko wo ababu station sister Berry ya mani bi wo na ono gen no ose onum se yato no du ototo kokko area o de mu odu tese da bia bo no shepilova ensa na guni widie wo se nku ben e na me fansrai wasran ku bia no hia basa no na oya wase doctor mesrew wo che da tutu na mo be hu me wo se meso me to ba ko a na ansa na asa edika ye konku ne kese mam na se mesrew adaro ma enya nuro na sa wo redie ne be sei na ontimi nko nipam na wo be tonku no na ansa kra wo tonku no ba ko makom yensa na wo de ya na ede ampa na nsia wo ba wo se yare na ede eko wow eti mesremo obi a pampan wo ho obi a ensa bia di wunya ana nkono so esaye honam ya wadwuma enti na meka se basa no yen ya basa ya bebo nipa e wo msi ye pesika de nkono ga se echema hodo miensa na nka woto bia ya wo ensa de ya wo pampan de ya honam yawo haba de ye doso no enti nipa no ya eyi sa wo hawo nyina afiri so emra meka se me de number na betudwa obi a no watika mu na wosi number na open do no bia obefre no 0244 26 77 25 0244 26 77 25 Pepa show enku no asemba kwa e wo ho aye kan se na Krobea se orumai wo ba da bia maboju se enam disrem we you aboju se na disra ensa bia enwo powerful na ade ba kwa ya na ewo mu aye ka kire nipa ne bebrebe anom fi se ye di agro ye yare bi ti se ananse ananse yare a ensa ne be gu no wanhwe no anya du papa no anfa anye na akofa ne ma bi ye ne se hia untimi shatade wo de atade hia na so oba wo hye kaba wo shatade na ho hyehyew ye obi asa adinibia no aye no atesi ane se wanfa mema no wanfrantuma ana oba no ofie de bia no oro no okodipa ma untimi nche awia bo abaka se so jagu ananse yare boni pa mesro pe basa ointment wo de sra sabre ne beko ebeyi sa ha nyina afi so ekro no bewu de wo inside ni nyina ebewu good ana sisi aye kasa oba bi wo no oba ba ko frame oba bi na nkoma wo di nursery o se otukwa wo ye adwuma ko kwantentene o free kumasi a otumi faka 10 o'clock okosi ba bi wona ko to de ma no wasa ba nti oba mfa se o free akwasiara no a oba be duru adwara hoache ana se wo wura bana danim ba o se wo de basa ne bi siesie wo ye ba ya kasa oba utimi de ko ha no o se doctor me de bi siesie mo me koi me ba me bedu ya me ro me ho no na ti se onti pampan bia o se onti o se me ye oba ye ko ba de bia onti pampan bia etimi nua no mesra mo o ti se adro ni nka pebi le to bi na so be di adanse ni bi ti basa ointment o se ebe ni nyina ma na basa kasos o se o ma sumdua abafi sure esi na Krobea me phone ya yi bi wo so na se me send mo na elite nurse oye nurse ni ono akasa ese me frɛ no air obedi adanse eni se wo mko social media o se ne classmate me ko to no wona adwuma media bo no mo sa wo store ni bi wo race course na eye mami enu be ma na obi adwuma no bia ma oba na ninua na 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 me ko so pra me ko no ba nto no ka se ni problem wo wiase pa ne se menstruation problem na menstruation no e ba o so oba so wo mu school na ga ni de ba nam school na basa na ho no de ye dey o se ja basa mo si ye go no nam so there bi no de no o se nurse for se ya strong stomach abscess on say ye fun ya de nko anam so
enti bebe a meka wonte nti wana mi aduro mi de che again and I'm say onom mi busa no so deploy na twa 6 days and I'm so onom na ansa ebedo na ma ya onsan to ba kon kan ti mani man wo yi ba ko de man enti onom aduro na de ne ba ya no next ne frame say ajabasa waduro ne de eye number 1 na yes next ye ni abibiduro ho adanse e enko social media we de me de mani beba na sa oba na frame kra mekasa na madam fo no woni pharmacies bi na ye adwuma akọbọ papa na mane se o mane nto na duro ni bi ho papa so won to na bibiduro se me aba mi ntimi ma adwuma aduro na manom na ekutam eni eno na aboa me etimi sramo ya wo mane bebrebe won so ade be ka mo problem bi won ho a oba ni bi age of 38 eko 40 no obi ho a wo so twabra na wo nyina na twabra obi ho a boso me beso bia no obo se na ya se ne ya boso me beso nunufu hihye boso me bia basa ade se bia ka se boso na so 30 no boso me no oboso me oba bia wo ne boso me tama na boso me ne so boso me ne beso no bo se ya wo ya me se ope basa ointment tamo abeya wo ya na ebetwa no pe bi to mako for no no continuous 28 days obo se period no beba good mari bebe frame me ba ko de bia me ba me kan so no me papa krom no so otwabra age of 34 enti onum aduro no 3 months 3 onya no anya 38 years onum aduro no 3 months onum aduro no period no ba no wanyensan awo wow aso sambe no enkana furu ba de kabekase anan kodin nam ho na sa develop ya de am edim sra obasa ointment no ene ne kasos no ewa adwuma eye a ebo nipa kasos no ebo ama wa ho de de eba ebo menstruation ne ba oba so white wo so etimi no ya da bia na mesra me ka se eba oba ansa na wunya white no hunu se nsuo ngu unhu se pampa ma no no anya enfie miensa etimi nua ba wutie me no entwe me pampa ne mba oba bia no to basa ka so wantima to mienu no 15 days onuma do na se problem na eba ebeyi no aba sure o de wo numa do na o jo so am se jo so gu pem emfa ngu adbe from na o de gu obo se obaju so be na te se obi obowa na o te ahoro wo se o de udade egu mu a white ni system na enso ni gina fa eti onum ababo ayiyare na wo so onum na bi ni won so oba esiesie na efa he na mekọ a menye eti edro no se o pe bi atusiesie no a okọ Fredmans eba ke o benya bi okay okọ Mr eba o benya bi Dani eba o benya bi PF kitafo o benya bi and have be asafo o benya bi o pe makoma ato so asafo du fie eba o de ko Ahmedia no o benya bi ato okọ atakra mani ampo atasba so o benya bi ana luka from Kayetia obenya bi oko smart eba ebo ase obenya bi ato KAK check obenya bi ato oko tafo methodist o top amazing obenya bi ato oko abuakwa oses wo green leaf obenya bi ato ana kronom police station wa aba stores woni nyina ya sopra bi ho obenya bi ato ana aba stores bebe atubi a mi nimba bi omo sure enti ba bi aba store bi na store bi akọ ne ko busabasa ebi ni ho afre number no obi ho a odi adro bi nam krom ha o ton se okon abasa medo na enya abasa ena medo na hyehyɛ ɛyɛ basa enti sa okoto adro no na hu ne se number we 0244 26 sa number ne enodo no ha enya odien bia enya medien bia doctor yamsia da se bro nyankopɔ israel me ba cha papa na sorry enti wo hawo da so sisi ya no se ne yete no ne discuss number ne ye 0244 267725 eye basa number fre papa no sisi ya na ne nkasa wate na papa no obeboa na wiye Osipes Enterprise ewo Kumasi Krobea ye mu Kejetia Dubai market ni mu baby a police station ne wono ne nkyɛn pɛ na Osipes Enterprise yawo na yede eye perfumes a eye kama ene yeton na slippers ema ne mema de ye wodi papa no eno ne yeton ye nneoma ne ye papa of high quality but e bone da form o pe perfume bi te say Makelot o pe Club de Nuit o pe Polo ana o pe Assad perfume bi a wo hia bia no aha na abenya bi na slippers o pe Adidas o pe Nike Gucci Hermes ana Versace other brands ahodo aha na abenya papa no ne papa nyina chi no ebo ne nso da form ye tuma atufu okoton wate ase ene ye to ne nkroko nso o ya yira ye number ni 0249
0238370 ɛna 050252064 ɛnɛ kwadwo reko Royal Enterprise ɔmo na akɔfa reko heba mixture ukrasi ni aduro diaba na sa ukrasi ni aduro na wonya bi na so no nomo a ɔba bɛma wutie mi ɛbɛboaboa wo ɛbɛma wayɛ mmerɛ pa ɛbɛmu agina so kankwe sabi usisi ya wo ya woje wo ho anye ebeyi afiri ho o mensi se twa koko ni pressure ni infection se tetew wunti mu twetwen wunya reko heba mixture ukrasi ni aduro ni bia wawie baby eto wo bia akoko bi sa benya bi ato ye number ne ye 0244470067 unya fresa ahoma wo ya wawie ena abapa mo the biggest online shop enye brebia na be kurukra mi kokromu akwa bibia to eto de bia atena ofie mi ani dwa wo phone na ekita wo no say ye Android phone iPhone ko Play Store ana App Store ko download the app yi abapa mo na download wi a mi ani dwa ade bia ehia obia ye tombia ye nuoma ne bo nso da form kama yenye shop ya ankasa water for 3 miles sakasaka park wo but na ofie download di wuram ade a wuhia say your phone laptop TV fan air condition de na ohia nioma ye use wo damu brand bia size bia wuhia bibia no ye tobi nioma ye use wo kitchen ye tobi entade a ye hye ene nioma ye dinua na ye washing machine abapa portable washing machine 399 Ghana cedi baby a wo bia ye be deliver wa de amawo ena wuni phone ade be download app ne dia freyen was 059-338-6133 and 059-339-1848 na digital heba yani akofa grow fine herbal tonic ne dia ba grow fine du papa grow fine se wunya bi no nomo a ema wo grow fine edro we se wonumu ato a wuntumi ni die onsane wona ya na ye utititi dura na dua wuntumi na wo sori ya no pa na onipaduam twetwen wa ye mmere wonsabuo munye kura waduro ni grow fine herbal tonic doctor no ni dipa wo ho nanso nam grow fine ya duro nti dodo na ato ni di Dr. Menses papa no na duro ne ye mamoma monsabuo no problem aba ho wo ye oba ba ma wonom a wonyare ma ho ye den wo yare a wo ho to wontem ene bon ho ban na duro we ye wo cars ya ye den nam ebo ho dawuro wo hia bia ya tobi ena baabi a wo no baabi eto waduro bia no nationwide wo de kasa mi pe grow fine wawie enchirimu afre doctor eye 0244596532 0244596532 na traditional Dr. Dawood ono ne Dawood Herbal Hospital ano adofoni adehye awie ya ye ka sei akwanya no aba ma one se wonne Dr. Dawood emumpuni mpu ejoso krapa edane enkane na Metro FM ni wom no saa dan ni mu ena papa yi wo ye oba awo ho aye odin a bra ne nchen obewo bema obema ewu eda fom bem woti ase wakoma ye adwuma ase bema ewu bra papa ne nchen obe pagya ma wo se sikire yade e hawo stroke yade nie enemu yade tetew wode ne ye ulcer na prostate mu hawo wa bin owadru fibroid na hawo sasabro ne ahututuo waye mrempam ohunsuo ntumi nyemba mese bra Dawood Herbal Hospital ubenya hoto osidua ma yaresa frɛ papa no 0244886437 and 02016811717 awari achiame for the best information say ye ka say osofo panyini bi pa freye na osi awurai ochena nyankopon ya adomo a enumere 4 yamanishia hallelujah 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 awura obenyu ahotɔ ate benyu ahotɔ mama amiensa yo akra me da se yenchia wona o tie ye nyina titiri onkoku adwosu ayin a tailor fo bi ho mo pam fugu de hyemi ba ko na epam ma me omo maka no pam African wear omo mfa dwumadi ni agrokra omo se me ba me nchia wo mfama no meje wonso akra eye sofu pani na ka no mekra no ne nkankra to anka na medi kan abeto se obi ebetumi aboa yen ama awurai ho atɔ no a wonso yemu na ha no mo de
enya de ba kunti no obi ba ha obi ba se wode na asem na be wi ase no otimi benya sika otimi benya ache de ebi kura timi nya emi ehwe o mu school bebere ba ha asem o de ba nya no emuai no mu nya o benya de ye papa kura ache de ntira mo ba ye no ndi se so fo pani na kasa ye da na se enti so obi su wo ho na se eja won so gidi se obetumi aboa yen a yen so ye pe awura na yaresa na yen hwe asem yi keja na ho ye me nwanwa kakra se na na kwesi champon wo ha nko betwa ni din afri asomodi mu onya de ogu mema ni mu ase every say awure ya na mo so se mponya wo yiri mpo na abo ni dua ana wono kra ne ko ye o yiri bibi na adane afa ne so a wo na wugina mu wo na wudin eba enti wo se otwa ntoma si obu kopem se awure yi ne ho beto no na wudin afri mu eno ho hia o wo se timagina ho no mo ka se konfo ne se wode na ko ye fa na ne ko enya sante hema ho enti sa him sante hema fi a wode ko ya wo so akobo ka enti na wo ku a wo se ono a wo nku ono so a wo nya wo no se konfo ne tia sante memu ha eti sante hema asa ase so eno ono se wo amfa na nko ba bia wo de wanko boni dua wanko wo de na ko asante hema fi enti ono a wo nku oma wo nya hoton so a eno so ye number 1 da ho a twen sa konfo kro no ena wo se sa konfo kro no a ho na mko boss aka no me kasa ho na tie me ehwa na akoya ko boss aka no sabe no mako hima ho ana ase na mko hima ho enti na mko hima ho na mko ho enti o mo bo ka wie ya mo hunu se won timi nsa wo yade no ena ma mo de ba asante hima ho ena oba ho se abejojo ni ti won kura na esan ku ni bi no utumi ye ya nka wa anya ama ne wa ena won twen afa na jojo no kese ye beba se no nti na wo so wo ye de anya opa onyini free one time na wonyai na wo keja wote ho no manya wei keka de be ma wo metri so wotira ye yi asema ba fie ye fra brane nyina ye moa na nya wa hoto a wo se da bi endi se awura yi woni se wo yire na aku na ye ofe wakobo adwaman ama yekum obi ba eye ofe eye ode eye wa ho a sa se mu be ba mfra mam me na makobo adwaman ama yire yakum obi no ama yire aku obi ena be se ne kohwe na we ye abodi papa ono kwano no eye abodi papa ya wo mama asem we nya wani wu awura nya na be se wo pe wa na akwose ne pe empo wo mu a eyansi wo mu pempo wo mu kwa ahokire mu a wo mu frɛ yen wo mu ye ne wo magai dada kura nso wo mu kwa ahokire mu a wo mu fra akura de ewi a kai me na me mo odi obi a obi sende bra me ana anu ya me so me bo modern se de metumi meye na wo de wo de ne wo ho na asem na si o na empo se ne ho akere no a wo na wo san atutu mu akotie ena wo na wo gugu mu wo wu anu anya de yi sesi awura ye tese wawu a na ne sika aba na ene wonya ready awura wo nwu ate se wo na wo bewu ama ne akaje sika aba ana na adwuma aba wo nwu nne wo nwu china wo benya ahoto wate kan wakoma to yem na kaja ye nwie ye hia wo fie ha sa anya sa ba bia we de ya asase ba bia wo se ye hyehe goduru bia no ye be hyehe wo ni awura na da na ye wanim na ba sa na wo yire ene ne mienu so na asam na mo aba ne de mo hu mfiri mu da medase owa de achia me no eja kwa me onso fatre na fe na me fast da pa kese pa e mana na bua basa wa ya de pa e na so pa na so a na wa say no 9 fa no so yankopon ye ne kese o ma adom ne kese pa ami na ma me sha sisi keja o hyew wan ka no kore okoya akora ilai so okoya lai nti wi begie di pass na manim pass wo hwe mfonyine na da afidie so a keja be ko gina ba ya ni maka che na o yere enti ohun se ne yire ko enti ma mpo obi na me fa na hihye kakra na se e bia me yire ba na me de na me ti ayebu mti nyina adam ne se abaye e bi mpo hata mo ni keja atwempra no obi so ma na yire information no obi ma na yire information because send ye ya ka akofo ye oduro na maame ni twamu okose be ma na maame be bo mu no na informant bi wo enti obehwehwe na sunu ohwehwe na sunu for free kwa na yen tani table no keja nua ba ni me eja kwa me na ma be fo keja nua ba na ba ye ni se ka de na o hye be ja sempa na ko so no obeka kire me se ni nua ba ni e na me ba fa no me eja kwa me ba fa na me se wo hwe fo nyini ya na hwe se de abaya se de wo se hwe se oti o ya ka de se na o hye be ka kire me I think God in Sandy spray no oba spray no fie na so no ya fro ya no akasa ya fro ya no akasa se de wodu mu fon kra na won ka wusa abubo wi bia edwe de kunu
When say producer ne kasa ka say me be boli dua bia na on kai no hu wo de on to no panko be hye ndifo ene na wo hye abaye wo sunso onum on sabi na onum fo mi nware na o hye de so petesia onum na so wo kofie na so de nante ye papa obegu edase na me so edase ene sa be na wabu no ewiase wo ho de yede ye wo a enye wo de no emfa nye obi unsa asem we ba no mayi ne yire na sinchen ena mayi sa konfo ba no de ne hu hia me sesei ne hu hia me because o konfo ba sebe wabin enu ayi obi sa de we ye de nipa na ba wabin o wa ma ne hu antumi anto no na sa nipa kro na de oba hemfie se wa no asem a wakanie bra be kire mase a osimi nku memo atena se na mamia wo wa ho de we ewe hodi a ma ba ya ne wonto no na nkie mo udi ni mo ye nsem mfama o se na konfo wa ya de ba wa wantumi anya sa bra wo no mbeba oka ni nyina awie ye no wantumi ama ne ho anto no ne de oba afikasiem di afi na abeka se mbibia no sa ne ye no nti mayi wo no ato nchen ena mayi ge no eye keja ne yire na to nchen ena mesi keja no ono ne ye cause of the problem na wo woni oba nkotwempna na wo yiri mehu akire na sabe sansem we nyina nkokoso wa wunya akokoduro nkankyere no se ono ne koba me yiri dua ena me yiri nso koba bi na ekoda ne good so ena se ne na me yiri yare na wadwini mu ha wadwini swa ba wo de etena ho se ne nsuo ye no saa na owia ba keja ebeye de wo ebusua keje frimu na obetumi atu saa krachi we fo no ompene ho asem a ontu defo na wontu mirika na wanhwe a ebeduru baabi no na wotu mirika ne ntu na dan ne hwia awura no maame yebeta mochi na de sese yehwo ema unya wa hoto no wanya wate yankopon kam ho out for 3p garlic mixture no eyeduru apiwak fo na de aba eya apibitonom natural garlic wom enti sa wonom a eboa uni padua no ememu jedi afuru sane o pressure nyina yi a ebemena gina yi o cholesterol wosoro o immune system nya dwuma yi to de bikura a wo ho na 3p garlic mixture eyedura ebedi wa kagina mu pa bebi eto mu bi akona aka so pe 3p a obenya bi ato eduro ne ye number nso ne wunti bi ase ano afre 0248 928824 and 0201000021 na bi heba ne na bi go heba mixture ene na bi go heba capsules no eyenu mienu a ano hyepa se nemu yade na etete wonkwa de a waduro ene na bi na duru yaduro ne ye papa se uni padua mu nso ya wo ya na wo nsabuo mu nya waduro nsunie na we no wudi nsuo no be memene topa ye no enti ya ma hoto wontem ba bi eto no bi akwa kasa me pena na bi na duro ni bi topa ye ni hye nsuo ne ho ti uto ba ko no a wanya ni mienu nyina na bi number eye 0549999253 oko Constance Ankama Pharmacy wa Simfusu ebi ho Mr. Obe wa Simfusu Tobi Fodro Heba wa Asante Bekwai Freddy Mens Dan Heba Apidan Costa Pharmacy PFE eni Mr. Heba omu nyina aton na bi ni nroibi out of 4 babia susan rode hono ode